Mpakyɛ yɛ o. Awo yɛfrɛ wo sɛn? Mpakyɛ yɛfrɛ me Shetu Abrahim. Shetu anɔpa deɛn na ɛde wo nam? Mpakyɛ ɛyɛ bɔne. Me ne me kunu na ɛteɛ. Bɛyɛ mfeɛ bɛyɛ nkron anaa du nie. Wɔse wɔne m'agya nso wɔmfaa me nkɔmɔ abusuafɔ. Nso na mewɔ abirɛ na meyɛ adeɛ yie. Ɛna ɔbaa sɛ ɔse wɔbɛhwɛ nkwadaa no. Nti ɔgyee me nsam sika 4 cedi sɛ wɔde kaa sika ho. Saa sika no a wɔgyeeɛ no, wɔde akɔtɔ yadeɛ ade aduro ahyɛ na ne bɛɛma de ma abɛda. Seesei no aduro no ɛha me ma yɛ ase me yam me me honam nyinaa meda a menna. Enti wɔmmra mmɛpɛ aduro no ma me, wɔmmɛsa me yadeɛ. Nkwadaa no nso wɔnhwɛ wɔn, ɛna me nso wɔmfaa me nkɔmɔ abusua. Wɔmfaa me nkɔmɔ abusua no kɛ sɛ wɔngyaa me. Haa, nti wɔmfa me mmɔ abusua, wɔde me ma abusua mahu sɛ wɔagyaa me. Wɔnsum me 1 billion na wɔntɔ asase mma me ne nkwadaa nnan no. Efisɛ me ne no wo wieeɛ, me na me ne yere panyin, me ne no wo wieeɛ, ɛna ne bra faa ne yere, ɛna ɔgyee ne yere no fii sɛ na ɔde no dwane kɔɔ Dunkwaw. Ɛfiri nnɛ, mendii ne sika nduru 1 million kɔpem nnɛ. Haa, nti yadeɛ no a wɔde ama me no, mese mepɛ sɛ wɔsa me yadeɛ. Wɔmpɛ me a, wɔmfa me nkɔmɔ abusua na wɔnsum 1 billion na wɔntɔ one plot mma me, me ne nkwadaa no, ne yɛnkɔbɔ kiosk koraa na yɛntena mu. Na mabrɛ akyɛ. Menni busua, ɔno ankasa hu sɛ menni busua, menni obiara. Manshetu, bɛrima a yɛka n'asɛm yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Bukari. Bukari, wohyia no wɛn? Ɛwɔ Sirem. Kwan bɛn na wofaa so hyiaa Bukari? Bukari, na mewɔ me papa fie na mewoeɛ. Mewoeɛ no, ɛna meba Kumasi abɛhwɛ me bra. Enti ɔno, ɔmo fie hɔ, me sister wɔ hɔnom. Mekɔ me sister no hɔ akɔ akɔhwɛ no, na matwam akɔ me nana baa hɔ na makɔda, ɛyɛ a na matwam aba Kumasi. Nti ɔmo kɔhuu me deɛ, mesi bia na mete no, na kyerɛ sɛ ɔmo ani ntumi mma me ntwam. Ɔmo pɛ me sɛ ɔbaa. Ne bra ne sɛ ɔpɛ, ɛna mese dɛ, me bra yere, me bra ba wɔ hɔ deɛ a, me mene ɔno nso ntumi ntena ɛmfa bɛrima baako. Na sɛ Bukari bra ɛna dii kan se wo pɛ sɛ ɔpɛ wo. Ɔno me bra ba na ɛwɔ ne hɔ. Nti me Ɛwɔ ne hɔ sɛ sɛn? Na me bra yere, me ba na waware no. Ah, nti Bukari nua aware wo wo bra Ɛnyɛ ɛba. Ɔmo nyɛ maame baako, ɔmo nyɛ papa baako. Asɛ ɔmo yɛ fie hɔ Bɛyɛ abusua. Abusua. Ɛna waware wo wo bra ba. Ba. Na ɔse nka ɔpɛ sɛ ɔware wo Ɔware me nso ka ka ho. ho. Ɛna me se daabi, me nyɛ ware saa awareɛ no, na mepɛ sɛ mekɔ Kumasi kɔtena ɛhwɛ me mma. Saa bere na baako ka me ho, sɛ baako no koraa a ɔmo gyeɛ no koraa akwadaa no awu. Enti ɛyɛɛ saa no na ɔmo se na sɛ Bukari pɛ me a, na ɔse ɔpɛ me. Ɛna me ne no kɔɔ Cote d'Ivoire. Yɛakɔtena hɔ awo nkwadaa mmienu. Adwuma a me ne yɛyɛ nyinaa, yɛyɛɛ fɛs adwuma no, wɔde sika no kɔɔ serem na wɔde kɔtɔ nantwie de maa Fulanifɔ. Nti mewo nkwadaa mmienu wɔ hɔ na yɛkɔɔ serem. Yɛkɔɔ serem na mesan ne no kɔwoo nkwadaa mmienu. Enti ɛfiri hɔ no, na mehu, mennim deɛ meyɛ, me ne no nyɛ, nni hwee yɛ, me ne ntɔkwa, me, me koraa na mesom no, me na mesom fie hɔ. Meyɛ adwuma a, ɔno na mede kɔtɔ nika, nika Wohyia no na wafa bɛrima da? Me, sɛ ne mawo. Wohyia no na wawo? Ah, na Na wawo dodoɔ sɛn? Na mawo dodoɔ bɛyɛ nnan, mmiɛnsa afiri mu na aka baako. Wohyia Bukari na wawo nnan. Ae. Na kyerɛ sɛ na waware pɛn. Ɛhɛn. Agyae awareɛ. Ae, na awareɛ no nyɛ. Ɛnna na wonyɛ akora na w'ani ama so kakra. Ae. Me, sɛ ɛserɛ mu tena ne deɛ, wonhunu. Ɛna ɔmo nso ɔmo wɔ nduro a ɔmo de yɛ mmaa no. Nti Bukari yɛ w'aduro? Waduro. Woyɛ sure? Medɔ Nyame. Ɛdeɛn? Wo ne nua na ɛse wo pɛ ɛna wampene nti adɛn na ne nua no deɛ wanyɛ w'aduro a Bukari na ase ɔyɛ w'aduro? Ae, sɛ ɔpɛ me no, ɔpɛ me na ɔyɛɛ me aduro. Woyɛ dɛn na ehu sɛ wayɛ w'aduro? Sɛ me, sɛ aduro no, ɔmo bɛtumi de aduro agu aduane na wadi. Ɔmo bɛtumi de wo akɔ baabi na ɔmo akyekyere wo. Adɛn, deɛn na ɛkyerɛ sɛ Bukari yɛɛ w'aduro? Ɛno na mepɛ sɛ mehu. Deɛn Ɔno nti deɛ a? mentumi nkyerɛ. Na wompɛ no Na ɛna me, akyire na me, yi, na, na me deɛ meba o, mempɛ na no. wompɛ no na akyire yi wobɛpene maa Ae, no? na mempene so. Anaasɛ wo ne no te hɔnom na wayɛ wo gyimigyimi nti na wabɛka sɛ ɔyɛ w'aduro? Na Mente mempɛ, ase. na mempɛ no, na mempene so sɛ me, mɛware no. Efisɛ na m'ani wɔ so sɛ mɛba Kumasi. Kumasi na mefiri kɔwareeɛ. Nti m'awareɛ no asɛ no sɛ mesan ba m'akyi Kumasi bɛtena Afei ase. woanhu deɛ ɛyɛeɛ? Menhunu deɛ ɛyɛeɛ. Ɛna medii n'akyi na yɛkɔɔ Cote d'Ivoire. Yɛduruu Techiman, me sika ekuta me nso, na wagye sika no. Na ɛyɛ sɛn? Sika no deɛ, me, akyɛ nti mennim sika no dodoɔ. Mama, sika a ɛyɛ wo dea deɛ, 100 Me, years koraa a wokae me, o. medɔ Nyame, sika no mennim no dodoɔ. Akyɛ. Sika a ɛyɛ wo dea, Ae, 100 years koraa a wokae, ae, mama. Menkae Asɛm a sika no. woka yi, Menkae wonkae? sika no. Wonkae sika no ekura Bukari gyeeɛ? Menkae. Yɛduruu Cote d'Ivoire hɔ no, na fi, ekura no bɔn, ɛbɛn ho. Ɛnna papa bi bɛsrɛɛ me sɛ me ne no nkɔsesa kookoo. Merekɔ no, Bugari ka kyerɛɛ sɛ nnipa a wɔne wo aba deɛ, wontumi nka sɛ wonkra no. Na mekra no sɛ papa no se, Papa Sumaila sɛ menkɔgya no ɔnkɔsesa ne kooko mboa ano. Deɛ ɔbɛfie no, ɔka kyerɛɛ no sɛ mekɔ kɔsesa kookoo no a, aduane a wɔyɛɛ a mediiɛ, ɔno na mede bɛba abɛda. Panin ampa, saa na ɛyɛeɛ. Na kyerɛ sɛ ɛnyɛ me sika no a wɔgyeeɛ no deɛ a, na menni sika. Na Na sɛ nka wonnidi. Nka, dabi, nka mennidi, na nka ɛnyɛ me sika nso a wɔgyeeɛ a, nka mɛsan aba m'akyi, efisɛ me, me, menim baabi a. Ayɛ sɛ na wonni kaa sika a Menni wobɛsan kaa de aba sika, w'akyi. ɛhɛn, menni Okay. kaa sika. Wo se Bukari kɔnom aduro, ɛsan kɔtɔɔ yadeɛ ɛne wo ba Wɔanom, bɛdae, wɔyɛɛ dɛn? wɔanom, aduro no wɔtɔe, wɔde sraa ne bɛɛma. Woyɛ dɛn na ehui? Sɛ adeɛ kye a, medware na mehu sɛ m'ase nyinaa asɛe. Asɛe wɔ kwan so. Sɛ nnɛte anaa aduro. Ɛfiri hɔ no na mekɔ toilet green ɛyi black na mekɔ hospital ɛna ɔmo se sɛ ɛnyɛ ulcer deɛ ɛna mese menni ulcer. Ɛfiri da a wɔne wo daeɛ no na wogya wo nan a ɛyɛ colour bɛn? Black. Black. Ae. Na woammisa no? Sɛ na wɔn wɔwɔ Dunkwa ɔbaa hɔ nom ɔbaa Kumasi ha. Na Ɛsɛ wɔ. wɔyɛ wo kunu nti woamfrɛ no ammisa Saa no berɛ no sɛ. menni nɔm menni fon wɔ hɔ ɔno nso ɔnni fon. Akyire na ɔbɛnyaa fon na me nso menyaa fon nti nkwadaa no kɔɛ na wɔkɔgyee ne nɔmba ɛna ma menyaa ne nɔmba kaa sɛ me ne Wo no ne antena Bukari hɔ. wɔ mma nnan. Nnan. Ada no a wɔde wosusu sɛ wɔde aduro bɛfaa wo no, na wohwɛ sɛdeɛ na ɔne wo da dada ne saa da no a, na nsonsonoeɛ bi wɔ mu? Ɛɛ nsonsonoeɛ wɔ mu. Deɛn nsonsonoeɛ na na ɛwɔ Me mu? adeɛ kye a na mentumi nsɔre na mayɛ mmerɛ. Adɛn, na ɛboro so anaasɛ ahoɔden Daabi, no kɔɔ soro? ɛnyɛ ahoɔden no. Sɛ sɛn? Na kyerɛ sɛ aduro no koraa na abu m'abam na mayɛ mmerɛ. Ɛfiri hɔ no, baabi a na mewɔ na 2 months na metuiɛ kɔɔ baabi foforɔ. 2 months na mekɔɔ baabi foforɔ na mekɔ yare wɔ hɔ. Ɛna fiewura no bisa me sɛ mewɔ kunu. Mentumi nka sɛ menni kunu na mesɛ aane, so na menni sika. Nti fiewura no ara na ɛbɔɔ me bese na mede maa nkwadaa no sɛ wɔnkɔfrɛ wɔn papa no mmra. Ɔbaa na mewɔ fie baabi foforɔ a mekɔtenaa mu no. Nti ɔdaa hɔ adeɛ kyeeɛ no, wamma me sesempɔ sɛ memfa nkɔ hospital. Sɛ ɔno ahu sɛ deɛ ɔde yɛɛ me no, Ayɛ adwuma. ɛhɛn, ayɛ adwuma. Yareɛ no ɛyɛ wo sɛn? Mayɛ ase. Seesei a mete hɔ bɛka sɛ menkyem na empue m'ase. Ɛdeɛn adeɛ na empue? Yadeɛ no, asɛ sonsono, asɛ kɔtɔ, asɛ ayi ɛɛ ɛɛ menka ne sɛn? Asɛ mmoa. Koterɛ. Koterɛ. Ae, ɛwɔ m'ayase. Wosɛ ayɛ sɛ dɛ, ayɛ sɛ kɔtɔ, Ae, ayɛ sɛ sonsono, ae, na ɛnenam ayɛ m'ayase. sɛ koterɛ. Ae, ɛnenam m'ayase. Ɛne me nan ho nyinaa. Ɛ, kwan bɛn so? Ɛyɛ a wode w'ani hu? Menhu, nso metumi hu sɛ m'ayase no, yadeɛ wɔ mu, biribi wɔ hɔ. Efisɛ makɔyɛ ayi, ɛɛ, operation wɔ nkasɛe. Nti adeɛ kye a meka kyerɛ dɔkta, dɔkta no sɛ ɔno koraa Na ɔhwɛ woyɛ me. operation no, dɔkta yii kɔtɔ ne saa yi, Ɔse mmoa no wɔ a ɔno woka no. wanhu yadeɛ. Yɛ sremfoɔ deɛ, ɛnyɛ aduro tɔ. Ebia me kunu na ato me aduro anaa obi na ato me aduro. Na adeɛ no ɛnenam wo nipadua mu, ɛnenam Ae, wedeɛ no mu. ae, Nti sɛ. woyɛ dɛn na ehuu sɛ ɛyɛ sonsono, ɛyɛ kɔtɔ, Sɛ, ɛyɛ sɛsi a mmoa menam, no a mewɔ abobɔ no? hɔ no, me honam no nyinaa no asɛ sɛ yɛnka sɛ ɛyi toilet mmoa ɛna nenam me ho. Asɛ gɔgɔme. Ɛhɛn, nenam me ho. Mama nyɛ menopause. Ɛnyɛ menopause. Makɔ serem ama me ne ɔno Bukari koraa ne nua Dauda akɔ baabi ama yɛaka sɛ wɔde aduro na ɛyɛɛ me. Mokɔɔ baabi he? Ae, Aduro serem, so? ae. Ama yɛse wɔde aduro na ɛfaa me. Deɛ nti na ɔde aduro bɛfaa Me wo? nso mehuu sɛ, sɛ bi a, na sɛ wompɛ me a, sɛ sɛ wogyaa me. Adɛn, saa time na Bukari aka sɛ ɔmpɛ wo? Wɔnka, nso ɛhyɛ ne mu. Efisɛ nkwadaa no, nkwadaa no kɔ Odunkwa hɔ a, me na meyɛ adwuma. Sɛ yɛma kwan na nkwadaa no kɔ a, wɔba nnipa nnan no, wɔma wɔn 40 cedi. 40 cedi na wɔde aforo kaa wɔ akuraa aba Odunkwa, aforo kɔ kaa wɔ Odunkwa aba Kumasi, asan abɛforo kaa de aba baabi a ɛwɔ no. Sika no, ɛka a wonhu deɛ aka. Wo ne Bukari moware mfie sɛn? Mfeɛ no deɛ na meka, me ne no awo nnan na ba yɛba pɛn no deɛ ɔbɛnya 40, 40 anaa 30 something. Okay, na sɛ moaware boro 40 years. 40 years. Ɛbere bɛn na ɔkɔfaa ɔbaa foforɔ baa sɛ ɔbɛware no? Ɔno deɛ ɛbɛyɛ 20, 22 anaa 24 nie. 24 sɛ sɛ 24 years. Ae. Ɛnɛ sɛ ɔware saa ɔbaa no akyɛ. Akyɛ. Wo sɛ ɔyɛ ne bra yere. Ne bra yere, ne bra Ɛna na ɛpɛ, wakɔgye. ɛna wagye afiri ne nsa. Wɔne ɔbaa no da wɔ ne papa fie. Ei. Nti ɔbaa no mbra fie hɔ na ɔbaa no nyem. Nti na wɔnhunu sɛ wɔngya ɔbaa no ma ne ne bra no. Nti wɔne ne ɔbaa no hyɛ dɛm ɛna wɔn di nkɔmmɔ. Ɛna ne bra no pue so. Wɔse ɔno ne twɛ wɔ, ɔno na ɛbɛdi. Na wɔde ne ne nsa abutu so. Hwan na ɛkaa saa? Bukari no. Ɔse ɔbɛyɛ dɛn? Ɔbɛdi ɔbaa no de ne nsa abutu ne ne twɛ no so. Ɛna ne bra no kɔ piee so. Sɛ ne bra no kɔ dɛm ha Ɔmo kɔda. ɔmo hyɛ dɛm a ɔmo di Aah nkɔmɔ na ɔmo di ɔkaa saa saa. na ɔkaa saa na ne bra no kɔ piee so. Nti ne bra na ɛde pie anadwo no ka no yɛ nyina te sɛ Eii. saa ɔbaa no Bukari agye afiri ne bra no nsam. Na ɔbaa agyapadeɛ nso yɛdi de yɛn nsa butu so. Na ne bra no so ne ba ne ba bɛrima yɛ baako pɛ na na awu na ne wɔfase pɛɛ saa baa no ma no sɛ ebia ɔno ne wo a ɔbɛnya bɛrima baako owu a akwadaa no bɛka ne fie sɛsi a bɛrima no wɔnni ba ne ne ba bɛrima nni hɔ ne fie no koraa abubu ɔno na akɔsi ne fie wɔ baabi Wow. ha nti sɛsi a no ɔpɛ sɛ me mekɔ na me sɛ me menkɔtena ne fie hɔ efisɛ metena hɔ adeɛ a wɔne ɔbaa no yɛɛ me no me wɔ saa me me Ɔne ka ɔbaa no yɛ wo dɛn? me ne me me wo me ka kyerɛ 3 weeks ɛna ɔbaa no baa fie hɔ ɔbaa fie hɔ da baako baako nwɔtwe Ɛna me kunu maame na me kunu na ɔbaa no, wɔto guu me so fie hɔ na wɔbɔɔ me. Sɛ wayɛ dɛn? Mennim deɛ mayɛ. Na mennim deɛ mayɛ. Because wo na woyɛ yere panin. Me na meyɛ yere Enti panin. sɛ wonya nyɛɛ bɔne bi a, deɛn na ɛbɛma w'ase atumi akɔgyina yere ketewa akyi na yɛatu agu wo so abɔ wo? Deɛn na ɛsiiɛ? Nti seesei na mepɛ sɛ, efisɛ na menni boafoɔ, menni obi a mɛka m'asɛm Dabi, mepɛ akyerɛ sɛ no. mehu deɛ ɛsiiɛ Mennim. because sɛbi w'ase yi wɔmmɔɔ dam sɛ wɔsɔreeɛ a na wasɔre sɛ mereba abɛbo wo, woate bi da? Ɛnna me nso memfaa m'ano nto n'anom, efisɛ ma, manyini, mahunu deɛ wiase teɛ. Nti ma, me kunu maame deɛ, mentumi nka n'anim. Mentumi ndi no atɛm. Me na meyɛ aduane na mate ama wɔn. Ne aduane nni hɔ koraa a, mekɔ dwa na makɔdi paa na menya sika a, na makɔtɔ nikanikasɛm na mabɛka ne yɛn nyinaa yɛadi. Yareɛ no baeɛ mfie sɛn ni? Yareɛ no baeɛ deɛ yɛkɔ 2 months, 2 years nie. 2 years. Ae. Nti 2 years no Nti nyinaa no ɛwɔ wonya hɔ a, hu? ɛwɔ hɔ a na aba na asan akɔ. Mekɔ siri na makɔyɛ aduro, wobɛhu na ate kɔ na asan aba. Seesei a sɛ mefiri serem baeɛ no, 6 days na nkurɔfoɔ no nyaa accident wɔ Boase no, na kɛsɛ papa no sɛ wayɛ aduro. Mebaeɛ nso asɛ ɛyɛ kakra, seesei asan asɔre. Wose 6 days adɛn? 6 days na ayi plane firi tɔɔ Boase no, me mefiri serem baeɛ, ae, Ah, six ayi days. plane crash no. Ae. That time na mu na wo nso wokɔɔ Boase kɔyɛɛ aduro? Daabi, mekɔɔ serem. Okay. Mefiri serem baeɛ no, mebaeɛ Yɛwɔ ne 6 days ɛna saa adeɛ no yɛɛ wɔ Boase no. Ah, nti nka plane no ante anhwe deɛ anka wonkae Nka date menkae no. date no. Haa. Nti ɛfiri hɔ no, asɛ me ho atɔ me. Ɛnɛ 3 weeks Monday mekɔ hospital. Mekɔɛ no ɔmo checkee me no, ɔmo se yareɛ no emu ɔden. Ɛna ɔmo kaa sɛ menkɔ Tafuji nkɔyɛ lab. Makɔyɛ lab, aduro a mekɔtɔɔyɛ, aduro no ɛkɔ 4 million. Nso still menom aduro no a menhunu Still deɛ ɛnkɔ. Wo sɛ woayɛ operation mmienu. Mmienu. Na doctor sɛ yɛ dɛn na ɔyɛ Ɔmo ho se ɔmo operation? nhu yadeɛ nso sɛ deɛ mehu sɛ kyere me no. Na doctor nhu yadeɛ a ɔde sekan ka wo? Me deɛ mehu sɛ kyere me no, mepɛ sɛ ɔmo yɛ operation na mehu sɛ asɛ ɔmo ahu yadeɛ no yie. Ei, Meyɛɛ mma. baako wɔ man eh, Manhyia, one wa ɛyi afe na ɛba yi, na meyɛɛ no aka 8 days na ɔmo ato dwɔ ɛyi dwɔmama aba no. Ɛhɛn, ɔmo yii me adeɛ Na kyee sɛ wo deɛ sɛ biribi ansi a nka wo date deɛ wonkae o. Menkae. Nti woyɛɛ deɛ ɛdi kan no, ɛkaa 8 days ne ato aba. Ah, dabi, n'ano eh, deɛ yɛwura afe wei mu no. N'ano yi adeɛ no. Ae. Nti mama doctor ɛ ɛ ɛ de sekan atwa wo, hefa na ɔde sekan no twae? Me furuma. S doctor de sekan atwa wo funuma, wantwa scan, wanyɛ Ɔmo atwa diagnosis scan, biara anhu sɛ ɔmo atwa meba scan. o, wahu sɛ yadeɛ bi sei ɛda ha anaasɛ ɛhyɛ ha a, meretwa wo akɔ akɔyi. Ofitii ara na otwaa wo sɛ mereyɛ operation. Sɛ me me na m'ano ɔden, deɛ yadeɛ no si yɛ me no. Nti wo deɛ na aka kyerɛ Me doctor meka a kyerɛ me wɔyɛɛ sɛ saa me sɛ operation no? me mayɛ ase. Nti ɔmo miamia me ase, ɔmo se yadeɛ biara nni, ɔmo nhu hwee wɔ mayɛ ase. Ebia ɛyɛ dutoɔ. Nti mefiri wɔn. Doctor na ɛkaa sɛ adutoɔ? Ae. Ii maa woyɛ sure o. Me dɔ Nyame me Sɛ nka ntorɔ. doctor ankasa tumi ka sɛ ebia adutoɔ. Nkasɛe nkasɛe hospital. Doctor panin. Ah doctor panin ɔna ɛkaa. Ei. Ma ma ada te sɛ deɛ ɔpemfoɔ ɛna wamiamia mayɛ ase na ɔse wɔnhunu hwee. Na yɛ sremufoɔ deɛ yɛpɛ dutoɔ. Wɔn ɔse yɛ sremufoɔ deɛ yɛpɛ dutoɔ wɔanya dutoɔ. Nti medaa hɔ bɛyɛ naawɔtwe ɛna ɔmo yii me. Mekɔ asɛ ɛyɛ kakra. Ɛsan sɔreɛ saa. Na me san kɔɔ mo nhyia afe na ɛba yi. Me Nti nso ɛwɔ nso ɔmo yɛ operation ɔno nso saa. operation me firi Ɛsɛ me hɔ yɛtumi a. yɛtumi nya wo medical records no na yɛhwɛ yadeɛ a ɛreha wo. Ebia na ɛyɛ hospital yadeɛ but wo kunu no ɛne wo daeɛ a wohu saa nɛteɛ ne nneɛma wɔ w'ase no nti na wafa no sɛ wato wo aduro a ɛno nso ɛ? Gye sɛ yɛkɔ baabi. Sɛ yɛkɔ, me Saa. sɛ me makɔ baabi, me ankasa m'adamfo, na ɛyɛ Yɛn saa. deɛ yɛnni baabiara, Me, yɛ me, me, na yɛnnim baabi meyare saa. no, meyare no, m'afõ ayɛ ketekete, obi ho a ɔbɛka sɛ yɛabɔ me dua anaa AIDS. Ɛna m'adamfo bi, na menni hwee, saa berɛ adeɛ yei na meyɛ. Ɛna m'adamfo no sɛ ɔde me rekɔ baabi. Ɔkɔeɛ koraa, ɔno ara na ɛde ne sika maa nipa no. Ɛna ɔhwɛɛ, ɔse daabi, ɛyɛ yadeɛ na ɛyɛ, me, obi mbɔɔ me dua, ɛna ɛnyɛ AIDS. Na obi na ayɛ me saa. Obi na ayɛ me aduro. Adɛn wo kunu wo ne no te hɔ na ntɔkwa wɔ mo ntam anaa? Me ne me sister me ne no nni ntɔkwa Frimpong. Because deɛ menim ne sɛ nkramofoɔ deɛ wo ware a wotumi ware bi ka wo yere ho nti sɛ woakɔ fa second wife abɛka me ho a den na ɛbɛsi ama wode aduro afa me ɛno na mente aseɛ. Ɔba ɔ efisɛ yɛ sɛ ɔbaa no n'ani hu. N'ani hu deɛn? Ɛn ɔyɛ bayifoɔ ɛna ne ne bra nso so ne bra nso so yɛ ɔsom bosom nti kɛsɛ wɔ ɔman kyekyere me ara yɛ me aduro ansa. Ba ne ba fi. Yɛ sɛ wo kora no yɛ dɛn? Me me kora ni ɔyɛ bayifoɔ n'ani Yɛ ka sɛ prove a bɛtumi aprove. Na sɛ mɛka. Hwan na ɛka kyerɛ Ɔno wo? ɔno ankasa sɛ ɔno ɔyɛ bayifoɔ no ɔde ne bayie no ama sɛ me to meyɛ bayifoɔ ɛsɛ yɛ kɔ baabi na yɛ kɔ hu deɛ me ne no deɛ ɔyɛ bayifoɔ. Wo kora no se wo yɛ bayifoɔ Ae ɛna wo nso so ɔyɛ bayifoɔ. Ɔhaa ɔne me kunu no ayɛ ano baako ɔmo se me meyɛ Adɛn bayifoɔ. yɛ mo hyia anadwo anaa? Dabi Sɛ ɔba wa wɔware ɔbaa no wɔ serɛ mu no, ahaa, nti ɔ me kunu na ɛka kyerɛɛ me me kunu no sɛ meyɛ bayifoɔ, nti saa na wɔfrɛ me sɛ bayifoɔ ɔbaa. Ɛna ɔno nso yɛ sɛ ɔno nso yɛ bayifoɔ ɔbaa. Na sɛ wo kunu no deɛ abayifoɔ na ɔpɛ. Ahaa. Bɛyifoɔ na ɔpɛ. Abɛyifoɔ na ɔpɛ. First wife yɛ sɛ ɔyɛ bɛyifoɔ, second nso so yɛ sɛ ɔyɛ bɛyifoɔ. Ɛna still ɔte ho. Ɔne second no da so wɔ hɔ. Ɔne no wɔ hɔ. Mepakyɛw mommɔ mmɔden ara mpɛ Bukari nto so ma me na yɛn kasa. Nti sɛsi a gyina a wagyina so no, ɔka kyerɛ no sɛ me meyɛ obi yere. Nso tam a meba yɛ akwadaa kuta hu sɛ meyɛ obi yere. Na that time na ayɛ obi yere ampa? Na meyɛ, na sɛ na me ne me kunu no agyae. Me ne me kunu no agyae. Na me ne no agyae na sɛ woafa me a, me ne wo awo a, wobɛtumi aka sɛ meyɛ obi yere bio. Seesei mente bɛrima no fie, nso ɔse meyɛ obi yere. Na that time no na monya nnyae koraa, wo ne wo kunu no a na ne ba hyɛ w'akyi no? Na yɛagyae, sɛ mekɔwoo Na saa. moagyae adi bɛyɛ sɛn? Sɛ mekɔwoo saa akwadaa no wɔ me papa fie. Me ba, na moagyae adi bɛyɛ sɛn, wo ne saa barima no? Menyemuiɛ no, ɛnna barima no tuu kwan kɔɔ Côte d'Ivoire. Enti ne papa kumaa a me ne no te fie no, ne papa kumaa na ɛka kyerɛɛ me sɛ me mefiri Kumasi kɔ, ɔse me mebɛbɔɔ tuutuu wɔ ha, anyim saa akwadaa no, enti wɔmma menwo akwadaa no wɔ fie hɔ. Nna wɔsesaa me na wɔkɔgyaa me kɔɔ me papa fie. Nna me bra nso na ɛhɔ na wɔbisaa no sɛ, Deɛn na ma? Ɔse, Menyɛɛ hwee, na nyinsɛn no a menyem no, akwadaa no, ɛnyɛ wɔn ba. Nti me nso mewuiɛ no, wohuu akwadaa no ne ne papa no a, wɔmmisa sɛ, Awlaa ba nie? Nti emu hɔ na me nso me bo fuiɛ. Ɛna mese, Sɛ ɛnyɛ me ba no, ne ba no no deɛ a, sɛ mentumi nsan nkɔ fie hɔ. Wohyiaa Bukari na wo ba no ɔhyɛ w'akyi no wanya mfie sɛn? Na ɔnya na wanya nya afe. Ei! Ah, na wanya Ɛne sɛ nya na afe. ayɛ obi yere ampa? Na meyɛ obi yere sɛ nipa no na wagyaa me. Na dɛn na mama wo ne obi aware? Mo ntam ntɔkwa aba hɔnom na sɛ woawa koraa Ɛnyɛ anya afe, ɛnyɛ deɛn nti na asan ntɔkwa, akɔfa ɔno ɔbarima ɛnyɛ foforɔ? ntɔkwa, ɛno ɛnyɛ Meba, ntɔkwa. adɛn na woannya aboterɛ kakra ma wo ba no anyini Sɛ na ansa na woakɔfa Bukari? Sɛ na meka sɛ na nka meba Kumase. Me ba panyin no, deɛ mewoo no a na ɔkuta me no, ne ne nua panyin wɔ hɔ, bɛrima. Nti mekɔfaa ɔno wɔ me kunu no fie, na anka merekɔ Kumase. Nti me sista na merekɔ wɔn fie akɔkɔhwɛ no. Nti meda hɔ a na makɔ me nana baa fie na makɔda na anka matwam aba Kumase ha. Ɛna wɔbɛsii me kwan. Mese mempɛ no no, nti menim sɛ aduro na wɔde yɛɛ me. M'ani mmra me ho so na wɔasan de akwadaa Na no woda akɔ. bɛrima no dan mu? Dabi, na me, wɔde akwadaa Asa akɔ me papa fie akɔma me papa sɛ ɔmo de me rekɔ Cote d'Ivoire. Nti bɛɛma no a ɛdi kan no, wɔn na ne no woo four a mmiɛnsa wuiɛ no? Ae. Time bɛn na mmiɛnsa no nyinaa wuiɛ? Ɔno ɔwuiɛ ansa na me bɛ ware ɔno. Oh okay. Ahaa. Nti mmiɛnsa no nyinaa wuiɛ ansa na wo bɛ wo deɛ ɔtwa toɔ no? Oh okay, okay. Nti sɛsɛ a me ne ɔno Bukari woo four no, mmiɛnsa, nnan no nyinaa wɔ hɔ, ɔmo nyinaa yɛ mmarima. Bukari ɔyɛ wo ho adeɛ? Ae, wayɛ me ho adeɛ. Ɔkaa sɛ ɔgya wo no, ɔde wo akɔma abusua? Wamfa me ankɔ ɔmo abusua. Wamfa me ankɔ baabiara. Agyapadeɛ bɛn na moayɛ? Yɛnnya agyapadeɛ. Me ne no kɔɔ Côte d'Ivoire no, wa, wate kooko, masesa bi. Kafe, mate bi, masesa bi. Wɔwɔ kaa me wɔ hɔnom, saa adwuma korɔ no ara. Wɔkaa wo he? Wɔwɔ kaa me nan. Three days na mentumi nsɔre. Enti wɔkɔɔ a wɔnyaa saa sika no, ntoma koraa wantɔ amma me, mpɔboa wantɔ. Ɛna ɔde sika no kɔɔ akyire no kɔtɔɔ nantwie de maa Fulanini. Ɛna ɔsan baeɛ, ɔbaeɛ na me, ma, mapagya atɔn, atɔ me ntoma. Atɔ bi ahyɛ me ba. Nti bɛyɛ a mfeɛ mmienu na menye mo me ne no ba ɛna me woo no nti me wo nkwadaa mmienu wɔ hɔ deɛ ɛtɔ so mmienu no bɛyɛ bosome na ne yɛsan baa serem. Seesei wo se wɔnkyɛ agyapadeɛ na ɔnsum wo? Wɔ wɔ me ne no nni gyapa ɛyi nantwie no a wɔtɔeɛ no ɔha wɔde akɔtɔ asase wɔ Aw ɛyɛ kooko atɔ bi ade abi atɔ nso asase wɔn de asi fie ha nti ɔno. Na wo mma no ɛ, ɔhwɛ wɔn? Wɔnhwɛ wɔn. Ɔse deɛ nti a? Wɔnhwɛ wɔn. Ɔse deɛ nti na ɔnhwɛ nkoraa no? Menim, menim deɛ nti a. Woammisa no? Na wo, wo ne, wo ne, wo ne no bɛtumi ahyia abisa no. Makɔ akura. Adɛn, n'asɛm ɔden? Mese mekɔ akura hɔ. Adeɛ a wɔne ɔbaa no yɛɛ me no, nka Kumasi kwan bɛn wɔ hɔ a da no anadwo nka mɛsɔre aba Kumasi. Medaa hɔ da no, m'ani ankum. M'ani gu so saa na adeɛ kye, adeɛ kye na Nkwadaa menya. no, deɛ ɔtwa toɔ no wɔ mfie sɛn? Bɛ, me ba bɛrima no. Ɛ, wo ne Bukari ba no, deɛ ɔtwa toɔ wɔ mfie sɛn? Ae, mewoo no ara na ɔbaa no baa fie hɔ. Nti, o, ɔbɛnya bɛyɛ 24? Ae, ɔbɛnya. Deɛ ɔtwa toɔ Ae, koraa, ae. ɔkɔɔ sukuu duruu sɛn? S, JSS. Sɛ me na, Ɔkɔɔ. ae, me na mede wɔn nyinaa too sukuu mu. Wɔyɛ adwuma? Seesei ɔno, mede no ato tailor mu. Okay. Ɔbaa anaa bɛɛma? Bɛɛma. Wɔn nyinaa yɛ mmɛɛma. Enti nkorafoɔ no nyinaa, wɔn abrabɔ te sɛn? Baako pɛ na Bukari atumi ahwɛ no. Ɔno koraa, me ne no kabo na yɛhwɛɛ akwadaa no. SS wɔ Turk. Wɔwiee SS no na yɛsan kaa bom na akwadaa no nso yɛɛ adwuma bɛyɛ three years na ɔde kɔɔ university wɔ Cape Coast. Ɔkɔɔ he? Cape Coast. Ahaa nti wɔwie ɔno no ɛna ɔno ne nyinaa na me mebɔ no sika mesan boa no aduane. Akwadaa kɔ sukuu yɛtwa bɔɔdeɛ ma no sɛ wɔn nkɔ sukuu nkɔyɛ aduane. Me na Bukere yɛ saa adeɛ no na akwadaa sɛ. Ɔkɔ sukuu a na moatwa bɔɔdeɛ ama no. Ɔno watwa bɔɔdeɛ wɔ akuraa ama no sɛ wɔngye nkɔ sukuu mfa nkɔyɛ Sɛdeɛ aduane. ɔdi bɔɔdeɛ mpɛsie no a ɛbere a na wakye kɔkɔɔ. Ɛna akwadaa no sɛ bɔ ntumi mfa bɔɔdeɛ nkɔ sukuu ɛna bɔɔdeɛ no nso ɛnyɛ bɔɔdeɛ duro o asɛ deɛ ɛso a nsuo nni hɔ a aso ketekete. Ketewa nduru tɛn wɔ so no, ɛna ɔtwa maa akwadaa, ɛna akwadaa no de baeɛ. Agya, me ne no wɔ Kyerɛ sɛ nkwadaa. bɔde haa paa. Mentumi nka sɛ menni, nkwadaa no nti na megye na meyɛ aduane. Nti wɔkɔ a, me na metɔ mo na mede akɔma no. Wɔkɔ Keriko so, mekɔtɔ mo no a, mekɔdi dwa no wɔ Adwora na mede akɔ ɛɛ. Junction, Abrepɔ Junction, na mede akɔma Kufuor bus, na matwerɛ me nɔmba, na matwerɛ akwadaa no nɔmba, na matua kaa sika. Nti yɛde kɔma no wɔ sukuu mu hɔ a, ahaa, na ɔno wakɔ tua saa sika no, na wagye ne nɔɔma wɔ Cherikos hɔnom. Nti saa no nko ara Na na. sɛ ɛno ara ne adeɛ a woyɛeɛ a wotumi de boaa akwadaa no ara ma no wiee sukuu no. Ahaa, nti ɔno Na me ne. panin no nso ne deɛ ɔtɔ so no ɛ? Daabi, ɔno ɔmo, ɔmo ansua adwuma. Ɔmo anyɛ hwee. Ɔmo anyɛ hwee, sisi ɔmo nenam hɔ, ɔmo se gala na ɔmo yɛ nso adwuma no nni hɔ. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa koraa no, wɔkɔɔ ne papa fie wɔ Dunkwa hɔ, na sɛ Bukari o, sɛ ne yere o, ɔse ah maame wei mba, ɔmo nhia no wɔ fie hɔ, ɔmo nhia saa nkwadaa wɔ fie hɔ. Na akwadaa no ne sapɔ ɔmo atwa, ne mpaboa ɔmo asesa, n'ataade a ɔhyɛ de kɔ adwuma ɔmo afa. Sɛ Sisi ɔmo a, de yɛ dɛn? mennim, sisi akwadaa no abrabɔ ayɛ basaa. Nti ɛno nso wosusu sɛ ɔmo kɔyɛɛ no aduro? Ɔmo, sɛ me, mekɔɔ baabi, mekɔɔ sira mu no, ɔmo se ɔmo sesa adeɛ de gu amena mu. Na nea adɛn wonim sɛ wokɔ baabi kɔhwehwɛ nneɛma mu nea adɛn na wonkɔ ma yadeɛ no a ɛda wo so no wɔnhwɛ Ntumi ntu nkɔ, mfiri hɔ? ntumi nkɔ. Kwan sɛ makyini paa, makyini Kumasi ha makyini, ɛna Sirem nso makɔ bɛyɛ bɛboro four times, makɔ paa. Nso wɔn ntumi nsa wo Wɔn yareɛ? ntumi nsa me Wɔn se yareɛ. deɛn na ɛbɛyɛ ama yareɛ no akɔ? Gye sɛ ɔno Bukari no ara na ɛbɛgyina. Oh okay. Wei mekɔeɛ nipa no ɔyɛ ɔyɛ mallam, Wayɛ Yasin ama me nduro no abɛdware Ɔyɛ anom. dɛn? Yasin, wohu Ɛyɛ dɛn sɛ adeɛ? yɛ yɛkum odwan a, na yɛayɛ karato, yɛabɔ mpaeɛ agu so, ha na yɛde nam no akyekyɛ, na yɛayɛ rubutu, na yɛde agu adeɛ mu. Rubutu no yɛ dɛn? Ɔno, s ɛ Nkramofoɔ no na ɛyɛ, ha. Wɔde deɛn na ɛyɛ? Ɔno deɛ mentumi Mepɛ nkyerɛ. sɛ wokyerɛ me ade korɔ, ɛyɛ mogya no na wɔde yɛ Daabi, ɛnyɛ anaasɛ ɔno deɛ dɛn? ɛnyɛ mogya. Na ɛyɛ dɛn? Adeɛ no a wɔkum no no, ɔno na wɔbɔ mpaeɛ no agu so. Nnipa no a wɔyɛɛ me no, na. Yareɛ no mfiri hɔ. Nso me bɛ yɛ aduro no bɛyɛ one month me ndware samina me nsira nku saa na mayɛ tumm mayɛ aduro no awie asɛ ɛyɛ. Nso still Still. Ɛnneɛ na kyerɛ sɛ aduro biara nni baabi a obiara ntoo wo aduro no no Ah. nti ɛsɛ wonya special doctor bi a obɛtumi ahwɛ wo kama. Doctor deɛ makɔ paa makɔ doctor paa doctor deɛ makɔ doctor sisei menni taadze Wo menyɛ sɛ adwuma. ɛtɔ da wo sɛ na me bisa wo sɛ ɛyɛ menopause anaa ɛtɔ da a menopause tumi kɔfa saa nneɛma wei ba o wɔ asɛ nneɛma bi nenam wo ho ɛtumi yɛ Ɛnyɛ saa? ɛnyɛ menopause nti menopause ɛbɛtumi ayɛ me me m'ase ɛne me nan ho nyinaa asɛ adeɛ nam m'ase Kɔtɔ. ɛbɛpue ae asɛ menkyim na mpue makɔ manhyia akɔka saa asɛm no sɛ adeɛ no ɛnam m'ayaase no bɛka Menkyem na mpue. Ɔmo ayɛ aduro saa na ɔmo atwa me lab ɔmo anhunu ɔmo sɛ ɔmo nhu yadeɛ nso still ɔmo ayɛ operation. Bukari, producer afrɛ ɛne wo adi nkɔmmɔ sɛ yɛbɛfrɛ wo afidie so, woagye atom but seesei a yɛfrɛ wo a wo number no ɛnkɔ. Enti Bukari wotie me a, peke call no na yɛne wo nkasa. Deɛ ɛyɛeɛ a wo ne ɔbaa yi kɔkɔ daeɛ, wo se ada a ɔne wo daeɛ no, ade kyee a wohoro w'ase wohuu dɛn? Na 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 asɛ nate asɛ aduro tuntum. Wobisaa no saa da no Saa ara. berɛ wɔwiee adeɛ kye, ahomakye na ɔkɔeɛ. Wɔ, wɔ ne dan nni ha o, me me na me hann dan na wɔbaeɛ, nso ɔno wɔnni dan wɔ ha. Na nti saa da no ɔmaa wo gyatadie anaa? Deɛn gyatadie? Ɛno yɛ dendenden asɛ ahoɔden so Hmm, paa. ayi, dabi, dabi, Wamma wo dabi, ɛno dabi, bi. dabi, dabi, dabi. Ɔkɔɔ ne normal Dabi, sɛdeɛ da biara ae, ɔne wo da no. ae. Afei ade kyeeɛ a nneɛma wowɔ w'ase. Ae, mesɔre a Bukari. na mayɛ mmerɛ. Nti mekɔ dware na mehwɛ m'ase na mese, ah, akoa yi wadi me bɔne. Na wakɔ awie. Menni ne nɔmba, me nso menkuta fon. So Wamfa wahu? anto n'abusua anim. Busuafoɔ biara nni ha gye sɛ Sirem. Sirem no nso, ne bra no awu. Ɔno nso ɔwɔ ha. Ne Kɛsɛ. bra no a ɔkɔgyee ne yere no. Ah, ɔno seesei wawu. Wawu? Ae, ɔno nso Ei, ɔwɔ ha. adɛn broken heart na ɛkuu no anaa? Mentumi nhu. Ɛna ne, ne bra ketewa a wɔbaeɛ no, saa berɛ no na ne bra ketewa no nso nyɛ mbaeɛ. Seesei a mekɔe na mekɔtoo sɛ ne bra ketewa no aba. Ɔno asi ne fie nti, ne fie koraa na mekɔtenaeɛ na meyɛɛ Ɛyɛ sɛ adwuma. yɛtumi nya Bukari ma yɛnhwɛ adeɛ na yɛntie nkɔmmɔ a ɔne producer diiɛ. Yɛwie a, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛfa call no na yɛatie wo nso side of the story. Wontumi ne wo yere a moaware mfie bebree nkɔ nkɔda mma ɔbaa no nkɔhuhu nneɛma wɔ n'ase. Sɛ ɛyɛ nokorɛ, sɛ ɛnyɛ nokorɛ, Bukari, wo na wobɛtumi akyerɛ mu akyerɛ yɛn yie nti peke call no na yɛne wo nkasa. Wate ka saa asɛm wei wɔ agyidie. Me deɛ saa asɛm wei deɛ ɛnyɛ asɛm ketewa a yɛbɛtumi aka wɔ phone so ama no ate nnɛ o. Ma yɛntie bi nnɛ. Kakra bi a yɛtie, yɛbɛsa, yɛbɛfrɛ wo ne yɛne wo akasa nti yɛntie kakra. Asɛm no deɛ ɛdɔɔso paa. Ae, ka kakra bi kyerɛ yɛn na yɛbɛ, yɛ, yɛ, yɛbɛfrɛ wo. Ma yɛn nkyerɛmu, na yɛn nyinaa pɛ da. Asɛm no bi wɔ hɔnom a, wahu. Ɔbaa bi n'asɛm bɛkɔ akɔto mpanimfoɔ anim sei no deɛ, ayɛ sɛ nka abusuafoɔ ka ho. Wahu. Ɔno ara sɔre a ne pɛ mu na ɔkɔkeka saa asɛm wei a, yɛ a, ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ baako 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 baako. Na saa asɛm wei, meka sɛ me ne wo ka wɔ phone yi so a, daagye bɛbɔ me ne wo. Ae, ma yɛn nkasa, yɛbɛfrɛ wo, yɛbɛfrɛ wo na woama yɛn nkyerɛmu wɔ yɛn afidie no so, nti wo deɛ ma mentie wo kakra. Wɔde, aha. Aah ne mma no ɔse ɔmo nkwadaa no mo di mfie bɛyɛ san. Wodɛ kasa metie wo wodɛ kasa. Ɔmo anyinyini anaa ɔmo nyinyinii. Kasa wodɛ metie wo papa. Sɛ wose ɔmo se ɔmo frɛ no Seth wahu. Ae. Ɔwɔ he ɔwɔ eh Kumasi Abirem. Ae Kumasi Abirem hɔ na ɔwɔ. Yo nana nɛ ne die deɛ mede ne die ma wo wahu. Na ba no Kra yɛ nokorɛ baako koraa nnim. Nokorɛ baako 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 koraa nnim. Mepɛ nokorɛ afiri wo hɔ nti na mafrɛ wo no. Aane, wopɛ nokorɛ afiri me hɔ a, ɛna maka kyerɛ sɛ nokorɛ baako nni n'asɛm no mu. Saa asɛm wei, ne bra bi wɔ hɔ nom yɛfrɛ no Alhaji Abdulrahman, ɔno nkyɛn na ɔkɔeɛ. Ɔnyɛ ko asɛm no ho ara ma madi akyire ara ba ai Kumasi dan koraa maa no ama nkwadaa tena hɔ bɛwie SS a mede wɔn akɔ university wɔ ayi Legon ayi UCT papa baako yɛ sukuu polisi o nti ɔkyerɛ adeɛ wɔ Kumasi ɛna baako mede no kɔ SS wɔ pɛsɛ sukuu Gyina yie kakra na w'ahoma no retwitwa si. Gyina yie, tɛn ho kakraa bi. Kɔ Mfɛnsɛn Secondary School ama ɔno ara koraa san bɛyi akwadaa no firi sukuu hɔ sɛ ɔde no bɛkɔ Antoa. Ɔde kɔe, wantumi anhwɛ akwadaa no. Wɔn a wɔka no, wɔma nkwadaa no koraa wɔn mfii no biom o, because sisi wɔn anyinyini, wɔn na ɛhwɛɛ no o. Mmerɛ bi ba deɛ me wie me kyerɛ no sukuu yi a ayi UCC, ɔbɛka kyerɛ me sɛ ne maame sɛ ɔde me bɛkɔ court, ɔno nso na me sɛ ah wamma na mfa me ankɔ nkɔ court, sɛ mo wɔ hɔ, me nso me wɔ hɔ, ɔde me kɔ court a court sɛ na sɛ na yɛ akɔ kɔ hwehwɛ mu wɔ hɔ, adɛn nti na wamma na amfa no ɛde sɛ didi ma na Gyina yie, gyina yie, gyina yie kakra ma me. Ah line no nyɛ na sɛ ɔyare nkwadaa na ebi kɔ fie me nua na ɛkɔ maa me ne ho aba adesua nti saa asɛm wei a wɔwɔ wɔkeka ɔkeka wei deɛ nokorɛ baako koraa nnim ka kyerɛ no sɛ ɔmma busuani baako ndi n'akyi na ɔmmɛdi danseɛ sɛ mofrɛ me a mbaba. Ok ɛneɛ yɛbɛfrɛ wo papa deɛ yɛn nso yɛbɛfrɛ wo ne no Ne yɛapɛ da na busuani no na busuani no aba busuani ne yɛbɛfrɛ wɔ afidie no so ne wadi nkɔmɔ yes yɛ ok ɛne yɛbɛ yɛ so yɛbɛfrɛ wɔ afidie nso na waka saa asɛm wɔ yi ama obiara atie ma obiara ate na ya na yɛ ne busuani no aba ne yɛn nyinaa ne wɔbɛhyia Nti yɛbɛsa afrɛ wo biom paa. Afidie no ma fidie no mmɛn wo paa wada. Alright nti producer ɛna ɛne Bukari ɛretwetwe nkɔmmɔ na Bukari baabi a wɔ biara no nka wo pekee call no ɛma yɛtie wɔ ha sei sɛ ɛyɛ ampa sɛ ada a wo ne no daeɛ no na nnɛteɛ bi ne nneɛma bi wode biribi fa ɔbɛɛma ho anaa na ɛyɛ twi kyekyere Ma Lydia wonim twi kyekyere. Elder, Elder wonim twi kyekyere. Maame papa agye sɛ woaboa yɛn. Elder nim twi kyekyere. Afia nim twi kyekyere. Daabi ɛyɛ deɛ. Ee. Ah, ma me me ma wɔ ai. To bo ase, to bo ase. Obiara nim twi kyekyere. Ɛyɛ deɛ. Mo mi mo frɛ boys no ma me. Pro, mo frɛ boys no. Nana Gyee sɛ wɔbɛhu. Nana Gyee bɛhu twi kyekyere. Ae obia bebre meka boys obia boys no wo a wonim twi kyekyere bia bra me bebie phone lines no wo a wonim twi kyekyere eh ma Lydia nim twi kyekyere Elder nim twi kyekyere awurade a dabi ɛnyɛ ɛyɛ tetetetetete ɛyɛ mmerewa ne nkɔkora eh, time no twi kyekyere Ahun sɛ ae twi kyekyere adeɛ bi wɔ hɔ a ne nkyerɛmu no gye sɛ mamfrɛ mpo ma Ɛda wonim aduro ne din ɛyɛ aduro ne din no no eti twi kyekyere ɛda nim twi kyekyere ɛda nim O se mesi ɛda nim twi dabi kyekyere maa nfiri mpɔm a bɛkyiri mu o o ɔbɛkyiri mu mesi ɛda nim twi kyekyere o Onim maa nfiri mpɔm a bɛkyiri mu onim onim paa watwi akyekyere da. o se dabi otwi nkyekyere da koraa na onim adekorɔ Twi kyekyere. yes onim adekorɔ nti ɛda wodeɛ wonim a nyɛ sɛ bi a wayi so bi da but wonim a Ah wonim ɛyɛ aduro. Me mete hɔ yi ɛyɛ mmarima aduro but menim ade korɔ ɛna ɛyɛ nkɔkorafoɔ na ɛyi so mpanimfoɔ deɛ anyɛ mmeranteɛ Ah okay. aha nti sɛ wonim a wonim ɛnyɛ sɛ bia wonim a ɛkyerɛ sɛ woayɛ bio Wode nti kɔtwi ɛna obi a wonim na anaa akyekyere wonim. no. Menkyerɛkyerɛ mu wode ma wode mo. wode kyekyerɛ mu ne yɛnkɔ Programs manager sɛ wonim. Onim. Ɔde twi kyekyere. Twi kyekyere ɛna ate nim. Saa. Ah, Dani nim. Ɔmo adi akyi. Kɔmisa gede. Gede gede. Ɔmo nyinaa nim kyekyere. Wo a bɛka wɔ fie ha sɛ woyɛ bɛrima wonim adeɛ ɛka ne twi kyekyere bi aboa. Twi kyekyere. Ɛyɛ aduro. Ɛyɛ abibiduro. Ɛyɛ abibiduro. Ɛmɛɛma no ɔsɛn. Lɔya bɛ hu ana. I put it to you. Abusua, sɛ wonim twi kyekyere a, mabue phone lines no. Wei ɛnɛ yɛkɔ no free style. Mese sɛ wonim twi kyekyere a, frɛ na kyerɛ w'adwene. Elder se wɔnim twi kyekyere, Ma Lydia se wɔnim, Afia se wɔnim twi kyekyere, Franco se ɔbɛhu. Afia se wɔnim. Mpakyɛw yɛmfa phone lines no nto so na yɛnfrɛ. Wo a wonim twi kyekyere biara no, frɛ na kyerɛ ade korɔ. Elder se wɔnim, Ma Lydia se wɔnim, Afia se wɔnim. Mese papa no wobɛkɔ mu no na twi kyekyere na ɔpawa ne yere no. Ae, ɔpɛ sɛ ɔpawa ne yere no ɛ. Amanfoɔ message 03222 91611 0322 009621 Good morning. Good morning. Ɔfa wo nim twikyekyere. Me kasa fi eh, Accra Kantamanto. Wei eh, twikyekyere no eduro bi wɔ South Africa. Ɛna boys no yusu. Ɔmo de fa nsuo ka no de afa ɔmo atɛ no ho na ɔmo akyekyere. Na ɔmo kyekyere a Ɛna mama wei no ayɛ adwuma. Me ankasa mede bi ama sogyani bi koraa da, ɔde kyekyereeɛ. Ɔhu sɛ ɛyɛ fine paa, ɔkamfoo me. Nti ɛno ne to kyekyere no. Na ɛno no ani colour no te sɛn? Ɛte sɛ nɛte anaa? Ɛnɛ ɛte sɛ ɛte sɛ ɛyɛ aduru a yɛawɔ wɔ aduru aduro mu, yɛanyam. Nti woyɛ wei a, wode kyekyere a, ɛbɛma wonya power within Nti 45. maame no nso ɔhu sɛ nɛteɛ bi wɔ n'ase. Ɛyɛ twi kyekyere. Hello, good morning. Morning. Bɛɛma wonim twi kyekyere? Menim paa, twi kyekyere menim papapapapapa. Wasoro papapapapapa. Twi kyekyere ɛyɛ ayɛ sɛ cream colour bi saa. Yɛde fa ɛtɛ n'ano. So ɔho. Na ano no ayɛ titiritii. Na ano no ayɛ titiritii, ɛyɛ cream colour. Hello, good morning. Hello. Hwɛ me me pa kenkan o. Good morning. Hello. Bɛbɛ na ma mi nti onim twikyekyere. Aw aw aw. Twikyekyere deɛ menim papapapapa. Wayi so bi da. Maame maame Brempɔma twikyekyere no. Wofrɛ a anidie mu a na wa lower wo volume na tie ho wɔ phone no mu. Hello, good morning. Good morning. Hello. Okay ma memfa afrɛfoɔ no nsi. Manya nnipa bɛyɛ mmiɛnsa bi ama wɔn akɔnfɛme. Ma menkɔ Facebook no so na menhwɛ sɛ Facebook foɔ no so monim twi kyekyere. Mama ga mmɛfa ɛɛɛ okay wɔse sɛ bɛɛma ne bɛɛma ntumi nsɔre a saa adeɛ no na ɛyɛ a na wɔn de sɔre. Ɛ Kobe ɔkyere daako KOD KOD sɛ wɔnim twikyekyere Boadi Vesta Abigail Baba Asma wo nso wowɔ live no so perfect gyina mu Stephen Nko Ta Bill eh Stevo eh Life Change Rama Mabon Alexander Boa Fokuo ɛwɔ hɔ perfect sɛ biribiara bɔkɔɔ deɛ Yɛda Nyame ase papaapa. Mama Ga ɛfo a Kɔbe ɔkyere daako gyina mu. Yaa Agyewaa ɛwɔ live no so. Yaw Enoch nso ɛwɔ live no so. Ɔbapa Christy sɛ biribiara bɔkɔɔ deɛ. Abigail eh Maame Afia Sɛɛwaa edin no ɛbaa na ayera. Momfa mo messages no mmra na menye time. Paulina Andor love the only love in the building nso gyina mu wɔ live no so. Sakina Salifu nso aba live no so. Mo a mogyina so nyinaa Nyame nhyira mo wate. Esther Abu wɔ so. Ehm Maame Afia Sɛɛwa wo din no mabɔ. Mama Girl Mɛfa mabɔ. Ɔbaapa Christy Sakina Salifu. Charles Xavier nso mabɔ. Kwaku Yeboah Kwaku Yeboah, Rakia Amadu wɔ hɔ Kwaku Yeboah sei wohwɛ n'anim a ɔtaa yi so twi kyekyere papapapapa Frisky de Don nso gyina mu ASR Lee wo din no deɛ metumi kaa no no Antoinette Ferguson Susanna Ababio mo nyinaa mo gyina live no so Nyame ɔnhyira mo nyinaa Aziz Heron Nana Yaw Shadmos nso wɔ live no so. Abusua yɛgu so a yɛrehwɛ sɛ yɛbɛtumi anya Bukari na yɛne no atwetwe nkɔmmɔ. Ɛnyɛ normal sɛ barima a wo ne wo yere te hɔ nom, wo ne wo kunu wɔ hɔ na ne barima no emu ayɛ mmerɛ anaa? Mpe me me woo saa akwadaa no koraa wɔne me nnaa da. Enti da a wɔne wo bɛdaeɛ ara ne deɛ ɔde yareɛ bɛyɛɛ woɔ no. Ae, ɛno ara no no. Ɛdii sɛn? Wowoo akwadaa no ɔnyaa mfie sɛn ansa? Oh, Wanyini ne wanyini mese mewu Bɛyɛ n'akyi sɛn? mewu n'akyiri hɔ koraa awoɔ no na ate kɔ efisɛ aduru ten years ɛboro koraa. Na sɛ wowoo wo ba ɛboro bɛyɛ ten years no Bukari ne wo anna Da da da. till da koro pɛ a wɔne wo ba Ae bɛdaeɛ a wosusu sɛ ae wɔmaa yareɛ no. ae. Bukari peke kɔɔ no na yɛne wo nkasa na yɛhu baabi a asɛm no firi because ɛyɛ allegation kɛseɛ paa sɛ ɔbaa a wo ne no teɛ sɛ wo yere. na wotumi ne no da na adeɛ kye wo ho nneɛma bi wɔ n'ase a, mennim adekodeɛ a wode kɔkɔyɛɛ saa adwuma no. Enti mepaakyɛw apeke call no ne yɛne wo nkasa. Maa Lydia mpakyɛw brɛ mu ma me. Maame medase na nokwasɛm ni yɛ maame yi wabɔ yɛn nkɔmmɔ nanso so ne nsɛm no menhunu ano menhunu tiri nhunu ne kɔn ɛɛm ɛɛyɛ akɔyɛ te sɛ ebia monopos nenam mu baabi ah cause mmaa no yɛwɔ problem o Wahu, nneɛma bebree yɛ adwuma wɔ yɛn mu, enti mmerɛ a yɛrenyini no, wobɛhu sɛ nneɛma resesa. Ɛɛ, mekae, ɛtɔ da bi a, yɛn maamenom mpanimfoɔ, wobɛhu, ɛna biribi nenam m'ase, biribi nam ya, ɛnenam me ho, ɛne deɛ ɛkeka nyinaa. Sɛ woduru mpanin mfeɛ mu a, yɛ a na saa nneɛma no sisi. Woanhwɛ yie a, wode bɛkɔ akɔhyɛ sɛ obi na ato wo adu. Ɛno na akane no, wohwɛ, ebinom tumi yɛ, wɔsɛ ɔyɛ bayifoɔ. Ɛɛ cos nneɛma a wɔbɛhuhunu ne deɛ ɔbɛkeka no, woanhwɛ yie a wobɛka sɛ ɔyɛ bayifoɔ nanso na ɛnyɛ bayifoɔ. Ɛyɛ mmaa yɛn nneɛma bi a ɛtumi yɛ yɛn mmerɛ a yɛrenyini no. Na ɛɛ ɛɛ maame ɛɛ yɛfrɛ no sɛ Shaitu, ɛɛ nokwasɛm ni, w'asɛm no ɛɛmmɔbɔ. Sɛ nka yie yei na barima yi, Bukari, wɔhwɛɛ woɔ ɛɛ ɛɛ ɛyɛɛ wo yie sɛ ɔbaa ɔbaa warefo a, anka ebia anka ɛnnuru saa mpɛnpɛnsuo wei. Ɛma awareɛ no, ɛtɔ da bi a, awareɛ bi yɛ o, awareɛ bi nso so ɛya, awareɛ bi ahomete, awareɛ bi wɔ hɔ a ɛma wo kasaa yɛ tentententententen, ɛsiane sɛ nneɛma a yɛde wo fa mu no, wotumi hu sɛ ɛnyɛ saa na anka ɛwɔ sɛ ɛba no, nanso yɛde wo fa mu. Yɛbɛsrɛ Papa Bukari Ɛɛ yɛfrɛ no a na ɛyi yɛfrɛ no sɛ Nana Adjei ɛne no rekasa yi wotumi hu sɛ ɛɛm wɔ nsɛm a wɔka no nteaseɛ nnim ɛna deɛ ɔka biara wɔboa deɛ ɔka biara bra bɛyi w'ano na yi maame yi ɛfiri ɛɛ amane a wode no afa mu yi kyerɛ sɛ charge a maame yi abɔ wo yi deɛ wohia sɛ wobɛyi w'ano na yɛhu sɛ ɛnyɛ adeɛ a wode maame yi fa yaw mu so ahunu o ɛno nti yɛbɛsrɛ yɛ mmaa nom titiriw esrɛ mu Ma tɔ da bi a yɛ a na wɔn kɔ situation bi mu a ɛɛya, ɛɛya o, ɛɛya nanso so wontumi nnwane mfiri ho. Ma ma me nfa nsi ahwɛ a na m'ano akɔ akɔ fam kyerɛ sɛ ɛtɔ da bi na sɛ wɔn ka yɛn nsɛm sei a wotumi hu sɛ akɔ. Ɛɛ a ɔbaeɛ a ɔde ne kunu baeɛ ne kunu Bukari baeɛ yi maame Shetu wahu ɛhɛn ɔde ne kunu baeɛ yi nti maame no ka awerɛhosɛm bi a nokorɛ ne sɛ Na medwene ho ara na mente aseɛ kwan a ɔse barima no faa so a ɔnyaa no wareeɛ. Ɔse ɔde aduro. Ɛna ɛno akyi no ɔde no kɔhyɛɛ Cote d'Ivoire kɔyɛɛ adwuma wɔ hɔ ara ma ɛduru baabi atete a ɔde no faa mu nyinaa akyi ɔne no san bɛtenaa Sirim toaa so woe mmienu wɔ hɔ. Wɔn woo mmienu wɔ ha kɔwoo mmienu wɔ ha. Nti maame yi nkɔmmɔbɔ yi nyinaa mu na kyerɛ sɛ awareɛ no a ɔtenaa ho no wabrɛ. Ɛna berɛ a wabrɛ no nyinaa akyi no akɔwie baabi sɛ ɔsusu sɛ Barima no de aduro bi afa no ama no yareɛ, na ɔte hɔ a, nneɛma a ɛnenam n'ayaase ne nea ɛrekɔ soɔ nyinaa kyerɛ sɛ barima no ama no yareɛ. Enti, deɛ ɔde baa ha titiriw ne sɛ barima no mmɛsa no yareɛ. Ɛno akyi no, barima no mpɛ prɔto mma no, firi sɛ ɔne ne mma no nni baabi te. Na afei, 1 billion, sɛ ɔsɛ 1 billion a, 1 billion nso so ɔmfa nka ho mma no. Na Bɛrima no, ɛbɛyɛ sɛ ɔbɛba. Agya Bukari, ɛyɛ sɛ ɔba. Na nsɛm a ne yere yi de abɛto yɛn anim a ɔreka yi, ebia na ɔwɔ nkyerɛmu a ɛbɛboa. Wohwɛ ne nsɛm no mu a, nokorɛ ne sɛ ɔmfa maame yi nyɛ biribiara. Na ɛha adwene wɔ mmarima binom fam sɛ wɔware ɔbaa ne no tena nya wo mma wie a, asɛ wɔmfa ɔbaa no ho bio. Ɛyɛ ɔhaw paa na mmaa no bi nam mu. Maame yi, n'awerɛhosɛm ne ne nsɛm a ɔreka yi, ɛyɛ ɔhaw. Na wohwɛ mu adeɛ, ɔsusu sɛ papa yi ne no daeɛ na ɛde saa yareɛ no abrɛ no no, ɛhia sɛ dɔkta yɛ nhwehwɛmu de boa maame yi. Ɛfiri sɛ nneɛma bebree wɔ hɔ a ɛtumi si ma yɛde yɛn ani bu, yɛde yɛn ani bu nneɛma bi a na ɛnyɛ noa. Ɔho baabi a wanyini aduro yi no, ɛɛ yareɛ biara bɛtumi aba ama no anya saa symptoms yi na ɛhia nhwehwɛmu. Ɔntumi mfa n'adwene nka sɛ bɛrima no na ɛde yareɛ no ayɛ no. Sɛ ɛte saa mpo a, ɛwɔ sɛ bɛrima no ba na yɛboa na yɛhwɛ maame yi ma no nya ahotɔ. Ɛfiri sɛ wontumi nware ɔbaa ne ne nwo nnan nnyaa no nsi baabi. Wɔse ne sika koraa a wadie ɛfiri berɛ a ɔwoo ne ba a ɔtɔ so ayi bɛpem nnɛ no, ɛnnuru ɛnnuru ɛɛ 100 cedis. Ɔsɛ ɛnuru 1 million mpo. Na woware ɔbaa na sɛ n'adeyɛ mfa wo ho, sɛ ɔbɛdidi, sɛ ɔbɛnom, sɛ ɔbɛda, ɛmfa wo ho a, wei no nyɛ awareɛ. Because sɛ woware ɔbaa, ɛyɛ sɛ wodwene ɔbaa no ho. Na wagya ɔbaa no asi baabi ma no reteetee nam haw mu saa, wayare ɔnyɛ obi mfa no nkɔ hospital. Ɛnyɛ fɛ. Mom yɛnka nokorɛ nkyerɛ nnipa. Ɛduru baabi a, yɛn nuanom sremfoɔ no bi, ebinom awareɛ nyɛ fɛ koraa. Wɔn ware mmaa no tantantantantan. Ebi, ebinom suban, ebinom nso ware mmaa no yɛ wɔn yie kama. Ba ebinom nso awareɛ yɛ a na wohwɛ koraa na wohunu sɛdeɛ ɛteɛ. Sɛ ɔbaa bɛdidi, sɛ ɔbɛfira, sɛ ɔbɛnom, sɛ ɔbɛda, ɛmfa ne ho. No ara ne sɛ makɔware no. Na mmaa no sɔfa saa. Maame yi, me werɛ aho paa o. Wohwɛ maame yi paa, berɛ a na ɔyɛ ababaa no na ɔbɛgyina so paa. Nti wɔ so wɔwura fie hɔ no na anuanom no obiara koraa pɛ. Nti wɔn antumi amma no ankɔ ɛna baako ɛde ɔde aduro sɛ den a ɔde gyee no a wɔde aware afei deɛ mokɔ wiewie no ni. Ɛnyɛ nti Agya Bukari ɔmmra na ɔmɛnya asɛmpa bi nka nkyerɛ yɛn na yɛn nso yɛhu nea yɛbɛyɛ na Okay. atumi aboa. Meda ase Maame Frimpong. Ɔbaa pɛ te sɛn? Paatwoo Nyame adom. Anɔpa yi. Anɔpa yi deɛ bɔkɔɔ. Me baa ha a, m'asɛm nyinaa ne sɛ, mede adwo asɛm na me firi Sawia. Abranteɛ bi huu me ɔse ɔne me bɛtena sɛ mpena mu. But ɔkaeɛ no, meyɛɛ m'adwene sɛ mede m'ani bɛto fam na mabisa ahwɛ sɛ ɔno nko ara na ɛte deɛ a, me ne me ne no ato anammɔn. Mede osie yɔyɔ de m'ani too fam bisae. Mebisae no yɛ sɛ ɔne no te, ɔne no agyae, enti biribiara nni ɔne ne ɔbaa no ntam. Enti ma metee aseɛ ma me ne no tenae. Tenae no mu no, mebɔɔ me ho ban kakra deɛ, bɛyɛ afe ne fa. Afe ne fa no akyi na mehuu sɛ me ho adane. Enti ma mede osie yɔyɔ bɔɔ no amanneɛ sɛ, Kwabena, Me ho adane o. Ɛna ɔse wonyem na mese aa menyem. Ɛna ɔse wonyem deɛ a m'adwuma asɛe. Na m'adwuma asɛe a wonyem deɛ mɛyɛ dɛn na yɛatumi ahwɛ nyinsɛn no. Ɛna mese mesrɛ wo w'adwuma asɛe a me meyɛ adwuma meyɛ adwuma den because nkurɔfoɔ adwuma na mayɛ ahwɛ me mma mmienu nti menyem a mɛyɛ adwuma de aboa na nyinsɛn no yɛde ahwɛ nyinsɛn no. Nti meba bɛrima no nkyɛn na sɛ ɔretwetwe ne ho mekɔ ne nkyɛn na ɔretwetwe ne ho nti mehwɛ sɛ nea ɔsi yɛ no a na nyɛ deɛ nyinsɛn a mede ato n'anim no n'ani gye wɔ ho. Enti meyɛ m'adwene sɛ saa adeɛ a ɔbɛka kyerɛ no sɛ ɔmmeɛnsɛ nyinsɛn no mfiri hɔ na obiara ho ntɔ no. Enti mebɔɔ no amanneɛ ma ɔno nso penee na ɔde 3 million maa me sɛ memfa nkɔtɔ aduro. Aduro no nyame anim megyee deɛ megye sika no. Nti megyee sika no akyire no metenaa ase dinn na mese daabi, mekuta nkwadaa mmienu. Mesan akɔ akɔsɛe nyinsɛn na mekɔsɛe na sɛ Nyame amfa akyi na biribi si a na meyɛ no dɛn? Nti mede sika no kɔɔ hospital. Mede sika no kɔɔ hospital na wɔn san kaa sɛ nyinsɛn no wɔ hɔ. Manya bosome baako ne naawɔtwe mmienu. Na nyinsɛn no mu no, m'awodeɛ baako na nkos ɛɛ afam nyinsɛn no, baako so yareɛ wɔ baako mu. Nti wɔn kaa saa ma me yam hyee me nti mebɔbɔɔ no amaneɛ sɛ meka sɛ ka mekɔsɛe yafunu no ma megyee sika. Sika mede akɔ hospital. Doctor kyerɛ sɛ Ma wo deɛ no, kosua baako yareɛ wɔ mu, ɛna baako so akora no da mu. Enti sɛ meka sɛ mede aduro bɛsɛe nyinsɛn no a, mɛwu. Enti mensɛe nyinsɛn no, mɛma nyinsɛn no awɔ hɔ, na mmom mɛyɛ adwuma de aboa no sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi ahwɛ nyinsɛn. Ɔno nso gyee pene ma me ne no tenae. Mekɔda n'akyi, ɔno nso tumi ba me fie bɛda m'akyi saa ara ma meyɛ dɔkono adwuma saa ara bosome nsia. Mɛkɔ hospital a, me ara, mɛyɛ biribi a, me ara. Enti akyire na metee nyinsɛn no baa obi bɔɔ ne yere amaneɛ sɛ ɛɛ wɔne ɔbaa bi afa funu wɔ ne kurom nti ɔbaa no no wɔne no bɛtena. Enti nyinsɛn no mu hɔ no, meyɛ m'adwene sɛ mɛdi ne ntɛtɛntɛɛ ahwɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ wɔwɔ ɔbaa a ɔne ɔbaa no te a. Mehuu, mekɔɔ ne nkyɛn sɛ ɔma me sika kɔ hospital na ɔse ɔnni sika. Na obi ayi me asotire sɛ ɔbaa no tee saa nti ɔbaa no aka akyerɛ no sɛ ne dan a ɔte mu aso nti wayi ne nneɛma nyinaa aba barima no hɔ. Enti meyɛ m'adwene sɛ merekɔ Continental nti ɔma me sika nkɔ hospital ɔsi ɔni sika ɛna me sɛ ah wonni sika nka wo daadaa me sɛ wo ne ɔbaa bi ante wo ne matra me ma fɛ yafunu awo bɛ daa mmerɛ me ara na mahwɛ yafunu na aso wonni sika deɛ wonni sika deɛ gate me ne ɔbaa tena ɛma ɔbaa de nneɛma bɛgu ne dɛm no yɛ deɛ a ɛde so ama me sika mfa nkɔ hospital deɛ a ɛde deɛ ɛbɛsi wɔ me ntam no bɛsi wɔ so wopa deɛ ɔyɛ ɔbrɛ ɔpɛ biara yɛ nti me so mede ɔyaw ɛfrɛ ɛfrɛ me kurom nsuo bɔɔ dua sɛ Mayɛ adwuma de ahwɛ no ne nyinsɛn no. Nti ofii sɛ sɛ ɔso ɔnhwɛ nyinsɛn no bɛpem daa mmerɛ deɛ, na wama ɔbaa foforɔ de ne nneɛma abɛgu ne dan mu deɛ a, mɛbɔ no dua. Nti me kurom nsuo dii ne nse bɔɔ no dua. Ɛna mekɔɔ fie. Mekɔɔ fie na mekɔbɔɔ maame amaneɛ sɛ adeɛ sei ne sei na asi. Nti bɛrima no nso yɛ dɛ, ɔmfii me. Nna maame se do menya aboterɛ, ɔmbɛka ho asɛm. Nti me soa mɔfra mi yɛdanee dua no sɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛnya kwan na wahwɛ meɛ. Nti me soa mu danee dua. Up to now matumi awo aa bosome wamfii me akora yi anya afe ne fa December yi no anya afe ne fa still ɔmfii me nti mede bɛdam sɛ mepamakyɛw ɛɛ akora no nhwɛ mu no ɛne me ka mebɔ firi hospital no mu bɛsi daa mmerɛ no ɔntua m'adeɛ ma me na akora no deɛ menim obiara a mede nyinsɛn no kɔma no because me ne naa na anyinsɛ saa nyinsɛn no na ɔntoa so hwɛ ne ba. Na mama nea mede baeɛ ara no. Ɔbaa Dwoa, kwan bɛn na wofaa so hyiaa Kwabena? Kwabena, me ne no nyinaa fi Sawia. Wɔyɛ mason work. Na ɔde taataa me sɛ na ɔpɛ me na ɔka a na memfi, ɔka a na memfi. Enti akyire no a mede m'ani too fam na meduaduae mahuu sɛ ɔne ɔbaa biara nte no, ansa na mede me ho rema no ne no atena. Nti tam a wode wo ho maa no ne no tena wieeɛ no, ɛbaa bere bɛn na wohuu sɛ sɛɛ wɔwɔ yere? Afe ne fa koraa twaam. Na wokɔ ne fie? Na mekɔ ne fie, ɔno nso ba me fie. A wonhu ɔbaa nneɛma biara Menhu wɔ ɔbaa ne fie nneɛma biara hɔ? wɔ ne fie da. Ada, na nyɛ ɔne ne yere na Na ɛte ɔne ɔbaa no anaa? na ɛte, na yɛ Okay, mpena. okay. Enti mpena no mu na ɔno ɔbaa no yɛe na ɔbaa no yɛɛ sɛ ɔhaa dan ma no atɔ nsu. Nti ɔbaa no kɔhaa, ɔkɔhaa dan ma ɔbaa no wɔ atɔ nsu. Enti na ɔbaa no mma ne nkyɛn. Enti me ne no tenaeɛ afe ne fa. Ansa na merehu sɛ Sɛ nyinsɛn no ɔwɔ ɔbaa baeɛ no, wɔ ɔwɔ hɔ. ɔbaa a ɔne no teɛ. Na barima a wo ne no te, woanyinsɛn, ose ma menkɔsɛe no. Deɛn ntia? Mepatwoɔ, deɛ ɛma mekaa saa ne sɛ, nyinsɛn mede too n'anim na asɛ ntwetweho ne biribi wɔ ha aba me ne ne ntam. Asɛ wokɔ ne nkyɛn a asɛ ɔnwiinwii, asɛ ɔnwiinwii nti. Adɛn, first day a wode too n'anim no, deɛn na ɔyɛɛe? First day a mede too n'anim no, ɔyɛ biribi ma mehu sɛ nyinsɛn, n'ani nnye Action ho. bɛn? Sɛ bɛrima de, ɔbaa deɛ ɔne bɛrima te na asakyera no, biribiara ne wo nni ne ntam a, wokɔ ne nkyɛn a, ɛwɔ sɛdeɛ ɔsi teɛ, ɛna biribi ba wo ne ne ntam a, ɛwɔ sɛdeɛ ɔsi Nti deɛ teɛ. ɔteɛ no na mepɛ sɛ mehu sɛ deɛn action na ɔyɛeɛ a ɛma wohu sɛ nyinsɛn no ebia n'ani nnye ho. Ah, mekɔ ne nkyɛn a, asɛ mekɔ ne nkyɛn sɛ merekɔgye sika a, Wɔse aa me deɛ nyinsɛn no me me m'ani nnye ho mennya mennya ahomoa sɛ mɛwo. Ah ne sɛ ɔno ara koraa bue n'ano Saa ɛka ahaa ɔnnya okay. ahoboa sɛ ɔbɛwo ɔnnya ahoboa sɛ ɔbɛwo. Me nso na mawo m'amu mmienu nti na mekyerɛ sɛ sɛ mesan kɔfa aduro ka na amfa kwan na bi a de ɔhaw bi asaa abrɛ me nti no Nti medwene wo sɛ wo mɛma wo nyinsɛn no bɛ keep awɔ hɔ nyinsɛn no. saa. Wo kɔgyee 300 cedis firii ne nkyɛn sɛ wode rekɔsɛe nyinsɛn. Nyinsɛn mpaatwɔ Akyire a aane. w'adwene sesaa sɛ wonsɛe nyinsɛn no, wokɔka kyerɛɛ no? Mepaatwɔ mekɔka kyerɛɛ no ma ɔgye tum a me ne no tenae. Mekɔ ne nkyɛn ma ɔne me da. Me nso Na ɔgugu so? Ahaa, ɔgugu so. Ɔguguu so abosome nsia. Enti na dɔkono adwuma no na meyɛ, na mede boa me ne no mmienu nyinaa. Ah, obi a ɔyɛ mason no, wo na aboa no? Sɛ ɔde ɛhɔ, n'adwuma sɛee. N'adwuma sɛe. Nti n'adwuma sɛe no mu no, ɔyɛɛ saa no, me nso meyɛɛ sɛ yareɛ no a bɛka nyinsɛn no mu nti no, mɛyɛ adwuma no yɛ nea yɛde aboa yɛn ho sɛ ɛbɛyɛ a nyinsɛn no bɛtumi agyina na yɛahwɛ akwadaa no. Ae. Kyerɛ Enti na sɛ me nso. Kwabena adi wo sika. Wa Wanhwɛ ne ɔsan ba. hwɛ me ma wansan hwɛ akwadaa no afe ne fɛ ne Na akwadaa no maame waka no. sɛ nyɛ ne ba da. Ɔnkae na mmom metete ne sum ase sɛ ae wama me sika sɛ mensɛe no nti yafunu a wama me sika sɛ mensɛe no deɛ ɛyɛ den na ɛsan yɛ ne ba. Kasa. Yafunu a wama me sika sɛ mensɛe no deɛ ɛyɛ den na ɛsan yɛ ne ba. Enti asɛ wɔkekakeka ne sum ase ne adeade. Me nso menni obiara sɛ ɔno nko ara na me ne no teɛ a yafunu no baeɛ. Enti na mese mede bɛdaa mo. Sese wɔmɛhwɛ ne ba. Ɛɛ Kwabena ba ka w'ano tom. Onim ne papa. Onim no ba. Wahu ne da. Efie nkora ɛɛ me fie nkora na ɔmo nim papa no ɔbɛtwam a na ɔmo aka akosua papa ni akosua papa ni ba wɔn nsuo ne mu da wɔn nsuo ne mu kura ahosuo de sɛ kura da. Wowu yɛ nyinaa wɔn tu ne din. Me wu yɛ nyinaa wɔn tu ne din. Nti akora no frɛ ne sɛn. Eti ɛɛ mekɔɔ hospital. Ɛna ɔmo yɛ 3 months time na mekɔ hospital ɔmo sɛ ɔmo hia akora ne din nti me yɛɛ no still wɔ mpusu ne ho no waba forward abɛka biribia ɛna agya mede ne maa me wɔfa ba baako ɔkyerɛ me ade pam na ɛkyɛ a ae. Nti akora no de na ɛkyɛ a. Ɔde na ɛkyɛ a. Nti wowo yɛ nyinaa afe ne fa a akora yi kɔe papa no mfrɛ mmisaa n'ase da. Ɔmfrɛ mmisaa n'ase da. Ɛneɛ sɛ ɔntete mako. Mpatsɔ dɛ na ma obi a afe ne fɛ ni a ɔntumi ntu anamɔ obiara deɛ ɔyɛ no watumi Ɛna atete mako. obi a wogugu so deɛ sɛ watumi agugu so a ɛsɛ ɛso aba a wotumi tete mako no ɛno nso still wɔmaa ho. Daabi wɔn since sɛ akora no bɛsi wɔnwura me fie da. Ɔnfrɛ wo da. Ɔnfrɛ me da me nso menfrɛ no da. Mm. Hello Kwabena good morning. Fine. Apom bɔkɔɔ deɛ. Bɔkɔɔ. Kwabena Adwoa de w'asɛm aba abɛto yɛn anim wɔ Lawson TV na deɛ ɔreka ne sɛ wɔne wo anyinsɛn, wagye atom, woma no sika sɛ ɔmfa nkɔsɛe no, n'adwene sesae, akyire wansɛe nyinsɛn no. Ba nyinsɛn no wɔ hɔ nyinaa wagugu so ara ma seesei atumi aso ama no awo akwadaa no. Ɛrekɔ afe ne fa nie, sika a, nnɔn, ɛfra a, nnɔn, nɔkorɛ bɛn na ɛwɔ mu? Hello maame. Hello. Kwabena me tie o. Me pakyɛ wɔ se me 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 ma me sika sɛ ɔnkɔ sɛɛ nyinsɛn no. Ae wɔ se ɔno aka sɛ ɔbɛ sɛe na ɔmaa no 300 cedis sɛ wɔnkɔ sɛe no but akyire wɔkɔɔyɛ Wɔno kaa sɛ ɔbɛ sɛe no no maame maame ayi me me maame nkyerɛ m'asɛm mu anɔpa no koraa mo frɛ me ɛmaa me kyerɛ m'asɛm mu ɛ me kyerɛ mu kyerɛ ɔbaa a me hyia wo sɛ wia yɛ nyinaa yɛ firi sɛ wia hɔ ɛnyɛ sɛ me nim wo me nim wo ana me de pɛ me ne wo twe mpena na abɛka kyerɛ me sɛ wo nyem. Woka kyerɛɛ me sɛ ɔnyem na mesɛ oh ɛneɛ wo na me koraa me ba biara nni sawia hɔ ma wo deɛ na me ba biara nni sawia hɔ wo sɛ wompɛ me ba ɛna mesɛ ah wompɛ me ba sɛn wompɛ me ba na meyɛ yarefoɔ ɛna woba ma medi wu no mekaa biara afei deɛ wɔsɛ ɔbɛsɛe ɛna mese daabi wosɛe na wowu a mɛnya asɛm. Maame me ba a wɔ wɔpie ne ɔba a wakɔfa kosua sɛ maama ne sika maama ne sika nkɔsɛe no a wɔbɛbu me dua ɛna nti na wie duabɔ wie duabɔ eti ɛyɛ na afɛ deɛ mehwɛ adeɛ ɛyɛ na mebusa sɛ nkɔsɛe nyinsɛn no a wɔn gye sɛe ana ɔse 8 million ana wɔn gye na mebusa sɛ he ana ɔse asafo Ana sɛ ɛtumi no deɛ sɛ bɛtumi ato akora no ho no ɔma nti no mennya. Na wɔsɛ ɛneɛ ɔm tɔn fish 3 million ɛna mbusaa no sɛ ɛwɔ he na ɔse Monaco pharmacy bi wɔ hɔ. Nti mehwɛ sɛ deɛ wɔyɛ duabɔ no a na maa me me yii 3.2 ɛde maa no. Mede 3.2 no maa no na maa me mede maa no manhu no biom ara for 5 days time. Ɔbaeɛ a na wabɛka akyerɛ me sɛ ɔkɔ sɛ ansɛ na ah Na asɛm wei deɛ sɛ meyɛ akoraa na ade asɛm wei aba abɛdi me enti me deɛ sɛ me manka sɛ ɛnsɛ na wo se wompɛ me ba deɛ ne wo san bɛka sɛ wo sɛ ansɛe deɛ a ɛneɛ me na mɛdi sika no koraa ma wo menhuu na wo sɛ bɛka saa story wei a maa me nti me na asɛm no kyerɛ mu no no na menka nkyerɛ n sɛ yɛnkɔ sɛ nyinsɛn biara Na Kwabena time a ɔbɛka kyerɛ wo sɛ. Wɔbɔɔ me dua sɛ nka ɛbɛnya me. Mate Nea na nka Kwabena. adwene bɔne wɔ me tirim. Kwabena time a ɔbɛka kyerɛ wo sɛ nyinsɛn wasesa n'adwene wɔsɛe no ansɛe na n'afu bɔ so nyinaa no Kwabena mebisa wo question a woahu sɛ. Tie sɛ me me ne wo nyem maame tie me me ne wo nyem na wabɛgyina me so de duabɔ sɛ wogye sika no a na wɔsɛ bɛka kyerɛ me sɛ ansɛe na maame hwan na agye saa trolley wei koraa kɔkɔdi no. Enti Kwabena time a ɔka kyerɛ wo sɛ nyinsɛn wansɛe na n'afu bɔ so no woguguu nyinsɛn no so? Maame maame Wo se megugu nyinsɛn no so. Na wo ne ne. Na wɔabɔ me dua koraa, ɛnyɛ du, na duabɔ koraa wɔ mu a me koraa no, wɔabɔ, wɔbɛbɔɔ me dua ma dua no koraa nyaa no. Wɔn a na ɛpɛ m'akyɛw ansa na wɔkɔdane ansa na ɛyɛ yie. Kwabena, question no yɛ simple, mebisaa sɛ ɔnyem a n'afu bɔ so no, wo ne no Na dae? maame menkɔ fie hɔ, mɛyɛ dɛn makɔgu so? Maame, menkɔ fie hɔ, mɛyɛ dɛn makɔgu? Obi Wo a nso yɛabɔ wo wo guguu dua, so? me koraa mede sika Ɔse ma obi wangugu sɛ, so. Ma, sɛ ma yɛbɔ wo dua ɔboa, na mese mesɔ no ahwɛ. ɔboa, Mede sika no nyinsɛn no ma koraa 5 months time a wamma me sika ankɔ antenatal mehuu sɛ ɔbaa no aba ne nkyɛn no ɛna ɛyɛɛ me ya kyerɛ sɛ mehwɛ yafunu saa 5 months to 6 months na watumi ama ɔbaa foforɔ ɔbaa no asesa nneɛma ba wɔn nkyɛn na ɔbaa no abɛ take over bra ko a wɔwɔ se mepɛ wanka nkyɛm sɛ ɔne ɔbaa no na ɛteɛ. Mebisa ngugusoɔ no, wonyem no na ɔgugu so? Ɛɛ, me ne na ne fiefoɔ nyinaa nim, me fiefoɔ koraa nim sɛ wiasɛm wura no na mete so deɛ aberewa koraa nim sɛ akora me ne no nya nyinsɛn ɔka sɛ ɔyɛ torofo waboa waboa Kwabena Kay ka nokorɛ wo so wangu so efie na meyɛ efie na me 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 mete bɔ meyɛ dɔkono wɔ mu wote Maame nkasa bi maame nkasa bi na wo ama me hɔ sɛ wompɛ me ba ɛɛ wo Mede nyinsɛn no bɛto w'anim. Wotwetwee wo ho. The way a wosi yɛɛ wo no nti, ɛna meka kyerɛ wo sɛ dɛ saa deɛ mmiɛnsa nyinsɛn because manyinsɛn wo a wobɛha me. Ae. Tie tie kasa no a me ne wo ka no. Tie kasa no a me ne wo ka no. Me na mekaa sɛ kɔsɛe no. Wo wo ne yɛ a wo wo ne yɛ a woyɛeɛ nti, ɛna mekaa sɛ bɛsɛe no. But mesan twe san ɛka kyerɛ sɛ mensɛe no. Eti sika no mede akɔ hospital mema waso te wo gye pene bosome nsia no wo ne me tena saa wa bosome baako wo ne me tena saa kɔpem sɛ menya bosome nsia eti me mede to nwa nyinaa anim aa me ne mo fa de bɛto abusua anim sa de to nwa mama anim. Wo boa na wo ni hɔ bi na wo ni hɔ bi ne wɔfa kwamina dɛsɛ de bu ɛyɛ dansini na wo ni hɔ bi wo boa ɛn mepɛ ne saa me so me wɔfa bɛba hɔ. Hello Kwabena Kwabena Ayisi monsan nkɔhwɛ na momfrɛ Kwabena nto so mma me na memmisa no sɛ ɔne wo daa ma wonya bosome sɛn? Bosome nson ma ma ma. Na sɛ wafu bɔ so bosome Mafu bɔ so nwɔtwe nyinaa me ne ne nna meba yɛ. nwɔtwe ne nkron no nyinaa deɛ ɔne wo Wɔ ne anna. manna. Deɛ Ba nti na ɔgyae bosome nson no? Emu hɔ na mekaa sɛ ɔma me sika kɔ hospital wamma me no nti na ɔb ne yere na ɔbaa na ɔne na asesa ne nneɛma ba ne dan mu a ɔne ne te ɛbɔ akɔ ɔma ma ɔdi bie saa tam so mayɛ dɔkono Ɛɛ na sɛ kumaa saa de ahwɛ ɔbaa no no wokɔtoo no wɔ hɔ? mankɔto no Wokɔɛ na ɔnni no mpena? no dabi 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 meka sɛ wohwehwɛɛ mu no na ɔne saa ɔbaa no nni hɔ ansa na mepatwɔ na ɔne ɔbɛfa saa wo? ɔbaa no nni hɔ na Enti wo w'akyi na ɔfaa saa me ɔbaa no? na ɔne ɔbaa no sɛ na ɔne ɔbaa no awo ama ɔno akɔ han da ama no atɔ Ɛɛ nsuo ɔne no wɔ hɔ na Aane. aka sɛ ɛɛ na ɔbɔ akɔnhoma ma no di a, wokɔtoo ɔbaa no. Nyɛ sɛ bi a wode w'ani huu no, ɔbaa kɔɛ na ɔne ɔbaa no wɔ hɔ. Dabi, na ɔne no nte fie hɔ na Na ɔte ɔne mu. no ntwe mpena. Dabi, dabi, na ɔne no Mpena nte. na meka, nyɛ aboterɛ. Ah, mepakyɛ, aane. Mpena na meka sɛ Mpena no deɛ. wokɔeɛ no, ɛɛ Kwabena ba. Sɔ ne mu, sɔ ne mu na korɔkorɔ no na ɔnya asu no. Wokɔeɛ no, woante sɛ wɔne ɔbaa no wɔ hɔ. Akyire yi, woba bɛtee sɛ na ɔne ɔbaa no wɔ hɔ. Meboa? Mpakyɛ, aane. Enti wontumi nkɔgya ɔno mmɛfa nti nka sɛ na ɔbɔ akɔnhoma ma ɔbaa no di. Wo ara na wopɛ. Woka kyerɛ no sɛ wokɔsɛe nyinsɛn, woagye sika awie a, ose mansɛe no. Na sɛ wokɔzaa no gyee sika na Daabi, ɛkɔdiiɛ. mankɔsaa no. Sɛdeɛ yareɛ no bɛsi kɔeɛ no a wɔkaa sɛ yareɛ no bata akwadaa no ho no nti no, na ɛnni kwan sɛ Hello bɛtumi sɛe no. Kwabena. Maame. Kwabena mepakyɛw ɔbaa no agye sika sɔ akora no mu krɔkrɔ no na ɔnya su na Kwabena ntie deɛ yɛka no wɔbaa no agye sika wɔ wo nkyɛn sɛ wɔkɔ akɔsɛe nyinsɛn wannya ankɔ ankɔsɛe no sese wɔse akora no wɔ hɔ nom nti yɛbɛyɛ no dɛn. Hello. Ah wɔbɛgye sika sɛ wɔkɔsɛe nyinsɛn no Kwabena ate me nka a. Maame me pɔtɔ wo sɛn. Me se wɔbɛgyee sika sɛ ɔkɔsɛe nyinsɛn wannya ansɛe no sesei waba wɔse akoraa no wɔ hɔ ababaawa kama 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 yɛyɛ ne Maame dɛn. asɛm no a woka no me mekyerɛ asɛm mu kyerɛ wo Me tie o o. ɔbaa me mahyia wo me ne wo te woabɛka akyerɛ me sɛ wonyem ana me se me kora me ba wɔ sawia wo nti no ɛneɛ yɛnwo wo so wompɛ me ba wompɛ me ba na Ayɛ dɛ wode wode kosua bɛgyina me so ana. Kwabena wadi kan akyerɛ wadi kan akyerɛ wei nyinaa Kwabena meba o Kwabena wadi kan akyerɛ wei mu nyinaa ba wo nso ɔse wɔne wo da yɛ a bosome nsia. Me meyɛɛ saa deɛ no ɔboa. Enti Kwabena akyire yi a na wo ne ne da nyinaa no woanhu sɛ ɔbaa yi ɔnyem? Gyina yie kakraa bi ma me, gyina yie ma me, wo network no nyɛ, gyina yie ma me. Hello? Kwabena mepɛ sɛ mehu sɛ ɔbaa yi according to her no, wɔse wɔne wo daeɛ ara nya abosome nsia, saa time no a na woda so no, woanhu sɛ na ɔbaa yi ɔyɛ pemfoɔ? Wɔse wɔse wɔne me yɛ maame maame na nka me na menni adwene bɔne koraa wɔ ne ho na me koraa akyire yi ayi mpanimfoɔ bɛka sɛ mede sika kɔ man a wɔse ɛnyɛ me ba ne akoraa no ɛkɔ mu a yɛbɛtumi akyerɛ sɛ nnipa ntam wɔ fɔ koraa mede sika ma no a wɔ me koraa nnipa bɛtu mfo nyɛ hwee akoraa deɛ nnipa deɛ mfo mede sika ma no a wɔse ɛnyɛ me ba na ɛsɛ na Hwan? me maame Kwabena hwan na ɛka ɔbɛyɛ kyerɛɛ wo adwuma sɛ nti no wɔse akoraa no nyɛ wo ba? ayi Hello, maame. Danseni bɛn na ɛka kyerɛɛ wo sɛ ɔse akwadaa no nyɛ wo ba? Ah, ɛgya ne maame a. Ɔno ankasa ne maame. Ɔgya ne ɔmaame asomae. Me kora na mewɔ Bofod yɛ adwuma. Mewɔ Bofod. Mebɛ mekɔdii bɛyɛ sɛ bosome wɔ hɔ. Eti mebaa Sawia hɔ no, mebaa hɔ na ɔmaame somae sɛ yɛmmɛfrɛ me. Na mekɔeɛ na mebusaa girl no sɛ adɛn? Wɔse adwoa wo ɛno koraa deɛ na ayɛ sɛ me kɔɔ yɛ adwoa wo wɔpaw sɛ akokɔ wɔse mba biara nni fie hɔ Ampa. wɔse mba biara nni fie Me ba hɔ. kyɛ ɔboa. Efie taa dɛ kura maame soma ɛkɔbɔ no amaneɛ ɔba bɛdi di maame atɛm wɔ sɛ adam nom nsa kata n'anim bɛdi di maame atɛm. Bɛkɔ so sɛ Ɛnsɛ meboa ɛdeɛ a ɔba meboa mɛɛma ɔne ɔbaa te ɔbaa wɔ ɛbɔ amaneɛ wotumi de nsa kata w'anim bɛdi w'ase atɛm wɔ w'ase dɛm ɔboa. Me mebɛdi mebɛdi wo maame na wo maame mebɛdi n'atɛm sɛ me yɔnko bi no Woyɛ torofo Woyɛ torofo. Wo maame me yɔnko no no. Woyɛ torofo paa o, woyɛ torofo. Me me bɛdi wo maame asɛm sɛ wagye me deɛ anaasɛ Kwabena, me yɔnko bi no no. Hello Kwabena. Me ne wo tra bosome nsia ansa na wo. Kwabena, sesei deɛ asie no ɔbaa no gyee sika sɛ ɔkɔsɛe nyinsɛn. Sesei wasan aba ɔse nyinsɛn no. Kwabena ɛyɛ a ma me nwie wate, me kasa a, ɛyɛ a me kasa a ma me nwie, sɛdeɛ wo kasa a meyɛ dinn. Ɛbɛyɛ sɛ 5 days time. Kwabena, Kwabena wo kasa a wonim, wonim kasa, communication, wo kasa a mayɛ dinn na metie wo, me deɛ mebie m'ano a na wasɔ na ate deɛ meka. Ao, ɛyɛ a yɛ kasa tie bi, na wo kasa a meyɛ dinn na matie wo. Ah. Ah, na kyerɛ sɛ sɛ nka wɔwo barima deɛ anka ɛnha, wɔwo ɔbaa na ɛha wo. Ma, maame, me koraa mewɔ mmarima, me, mewɔ mma mmarima bɛyɛ sɛ tere koraa wɔ hɔ. Na adɛn nti na Ɛnyɛ sɛ wobɛka menni sɛ, mmarima, mewɔ mma adɛn mmarima nti na tere wɔ Kwabena hɔ. wobɛka sɛ akora abaamua deɛ anka ɛnha wo? Ɛna mese, ɛ, mese, sɛ ɛwom sɛ ɛnɛ sɛ ebia wɔ obi a ɔsɛ ohia me ba deɛ, na ohia, na me koraa meka se wɔn wo, na me ba biara mfiri sɛ gya hɔ. Bisa no sɛ maame, bisa no sɛ mankasa akyerɛ no. Ma mennya no sɛ meboa, ma mennya no sɛ meboa a. Kwabena, deɛ meka kyerɛ wo ne sɛ, ɔbaa yi baa wo nkyɛn. Kyerɛ sɛ, me deɛ mebue m'ano a wontie me, but wo Kwabena deɛ wopɛ sɛ metie wo. Tie deɛ me nso meka no na yɛnkɔ yɛn anim. Why? Me wo bi, wokasa a, mayɛ dinn na matie wo. Me deɛ mebue m'ano a wontie me deɛ. Adɛn, saa na yɛdi nkɔmmɔ? Saa na yɛdi nkɔmmɔ? Deɛ meka kyerɛ wo ne sɛ, ɔbaa yi se. Ma no sika nkɔsɛe nyinsɛn. Nyinsɛn no, wannya ansɛe no. Akwadaa no yɛ wo ba. Enti bra na yɛntena ase na yɛnhu baabi a yɛde asɛm no bɛfa. Yɛne mba a, woagye sika kɔ na woansɛe no a, na sɛ sɛ wokɔ a woagye deɛ me mɛkɔ. Ɛna Kwabena wo koraa mpo no sɛ woka sɛ wo mma a me mɛyɛ dinn na mama Ghana mmara ɛne wo adi because wo ɛyɛ conspiracy wonim sɛ abortion ɛyɛ crime wonim sɛ abortion yɛ bɔne wɔ Ghana ha ɛna nka woma ne sika sɛ ɔnkɔto nyinsɛn ngu ɛno na mekyerɛ wo no sɛ ɛno nti bra ne yɛntena ase ne yɛnka no bɔkɔɔ ba wotwe manso ɛyɛ w'asɛm denden ne sɛ memma memma yɛde Ghana mmara bɛhyɛ wo pɛ akyi yoo mate Mate wo ne no nni ntenaseɛ biaa. Sɛ Ghana mmara no Ghana mmara no ba a na wakɔ akɔkyerɛ mu wɔ hɔ saa why? Sɛ ɛyɛ a na mo hyia saa mmarima no wɔ he o? Mo hyia wɔn wɔ he? Ɔyɛ me kuromani ɔnyɛ ɔhɔ kuromani Ɛyɛ na na mo mo hyia nyinaa wɔn fi wɔ kuro he o? baako so. Toto ka nsɛm fon saa ɛkyerɛ sɛn? Ɔbaa no a na ɛbaeɛ ɛna ɔse ma me sika nkɔ nkɔ sɛɛ no nanso next time mo ne barima te a morennua Ɛmoro nua mo pɛ saa. Maa deɛ ma na ɛyɛ me Ɛnɛ ya mmaa no mo no. aba mo pɛ dua boro too much ɛha adwen. Woa na wo suggestee sɛ ma me sika nkɔ yɛ abortion wɔn na ɛkae? Mepakyɛ ɛɛ deɛ Wɔn na ɔɔsi ɛkae. yɛ ae. Wamie n'ano anka. Wobisa wo se ne nneyɛɛ obie n'ano. Wamie n'ano anka biribiara sɛ ma me ɔma wo sika nkɔ yɛ abortion wɔn na ɛkae. Mepakyɛ wanka Nti deɛ deɛ me. nti na wokɔ suggestee sɛ wɔma wo sika nkɔ nkɔ yɛ abortion? Ɛna meka sɛ Ɛna na abɔɔ so ɔɔyɛ ɔda ne ho hɔ no. basabasa no. Ɔyɛ basabasa no ayɛ dinn. Ma me sika nkɔyɛ abortion woannya anyɛ. Wobaeɛ nso so a na waba abɛbo dɛ, wabɛ dam na ɔne ne deda. Esi momma interview ntena ase na wama no abɛ dam na asan ne ne da na ogugu so. Afei na abɔɔ so wɔ hɔnom a ogyina fo so ka nsɛmhunu kyerɛ me sɛ ɛna me ne no nni ntenaseɛ biara. Ghana mmara no sɔ ne pɛn akyi a na wakɔka saa asɛm no wɔ mpanimfoɔ no anim wɔ hɔnom. Ma menkɔ na menkɔdi nkɔmmɔ Faith Homeopathic Clinic, Doc Akwaaba. MFK megye wo so. Pakyɛ apom bɔkɔɔ deɛ. Nyame deɛ ɔkɔ akyɛ yɛ na wo so ɛ. Nyame adom me ho Yɛda ɔden ma Nyame yɛ ase nnuro paa. nketewa ntafere. That's right that's right anɔpa sɛ deɛ na ɛyɛ Faith Homeopathic Clinic nti yɛbɛkyɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa baabi biara afidie no ahoɔden kɔduru yɛde nkyea sononko ma wo ne akyea w'abadwafoɔ wɔ adwuma pa a mobɔ de som ɔman Ghana ne wiase afanaa nyinaa. Yɛde nkyea soronko nso firi w'akumaa hɔ, Prophetess Elizabeth M'akumaa papa Asare Boatema, paa. waba abɛlande. Oh Aye, nice. wabɛlande. Ɛyɛ neɛ blog no aba. That's right. Ɛneɛ.